Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to this Akoma dance your night yet to meet Yatina order. This Akoma dance your night yet to meet Yatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to this Akoma dance your night yet to meet Yatina order. This Akoma dance your night yet to meet Yatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Money in higher points were dying them. Into me, mano, 2.3. I'm saying, Sika with the mean fear because minima dear me no fear and bet you said 2.10. And ye, Marcos one name didn't to qua, there be Australian and no begging out on him. And you would man, catch yourself down below. They Dam Boloka, me passion. Was he just what about them Jimmy? Dam Boloka, what about them Jimmy? Me passion. And your Dam Boloka. Many of you. What about them Jimmy? And na many sister be a Joanna make us Nana Dam Boloka, I know can ya naturally say. Send with Johan or by one I can't say Nana sit down Boloka and I'm saying I'm patch away me. And you're not down Boloka and I see a chess and you're now about them Jimmy. And tea. Bema waware o when you come something while you say Nipa won't cannot come assunja but all professor can and the Eden. As I make me because I become an idea that Minimka, aha, and cannot pray a woman, cannot pray a woman, TV no. They said, Ma, another Mr. Mr. Programming, so be able to and then they do a bridge and say, oh no, go through Bible. That no teacher or do so on fire. When you come from a bush and embassy here, it's young for Jabon and Chinam, no one of the baby Piana. Like that, what can all be my one more damn bad. I know the members and my name cannot play in their own way, cannot press. No, when I'm the pen of friend, I'm a failure. That's all we do. We see come on some time. I am a young cannot play a woman. It's a young man, Mamma, you move your name and I made your or taking my blood. Me you pass you for you to pass no I don't fall see mama na die and I won't cannot go you born a cow Minim said that's a danger, me the benin said, La mamma corner. Me kwano ka chim se wa bre wa kwa adwuma bre wa kwa trek abre na me force one say sad na wo ye ne de me mpene anenta wo yesa ntu wadaye no na me am kwawro nika ene ene sad ye ma wo nika ne de ne wo be na mama me di hu se nyin se de ye beba firi wo wade ne ho kame me se wade ne ho kame mi ankasa mama wade no ka je me se me ho anya akon me ho kan me to aporo me ho anya akon me se mama sa se we me kam yakopon me so me no was me ho kan me hu kro na me ka se me hu kro dia wo wani hu se pie man ne wo ba ka je me se me ho kan
One look at him, some who can come, who crow, never catch him, some who crow, dear. Who's one who said, Fear Manny? Who the catch him say, Fear Manny? Who the catch him some minutes? Who the catch him some who can find me when you are locked. Maybe when you are no, maybe coming at me. Mama, look at them, look at them, one pound meal. Mama, look at there's some of them, mommy, I'm about to say. Mamma, If you man ray, and sitting and raving. What will go soon? Fear man, you are you? That was who catch and send who can Yeah, find it to a young carbon deal. Mammy, me say, there's so almost one more penty. Me say, And see, oh, Panchame. Yeah, sure. Sa and we know what you go up at the Simono. Now, I bet me said you go any other, and all the other friend. the friend under, and I find some. And then a quansima, And our police in the bedroom say, a boy, who mean you Diana, find some, I know Biana, your friend of quansima, and your friend, and the deep back was under, and then the deep back with the police in the police force more. More we are frappetesi, and not the different police in the rather the police in here Biana. Sir, man, but you'll be Betobia. So we nimuna minimum about me farmer. As I say, your police, auntie, G, a manufona minimum woman. No, but you are now bassident cola. Mean farmer, a boo cry, and shaman when I soon me say, be shaman. Anyway, a nigga. But See, if you also are a man, at the brown ball or hoya dear. but your media, we are, me say. Yachayama, Yachama, Bye bye, anyway, I didn't know. Gagalika, so in I saw my one pay. Bye bye, anyway, I didn't know. Gagalika, so in I saw my one pay. Ganu dende, lasta so dende. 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 Yita bubi obaba batte the samia. Yachaga bubi obaba batte the samia. Yita bubi obaba batte the samia. Yachaga. I bet the man and the money, I need Jan and the money. I say, go for the money, I said, more Jan and the money. Winter in the money, I'm still happy and the money. Robert Mesa, goalkeeper number one. The boy, a besh, you sulo biala. The boy, a besh, you sulo biala. The boy, a besh, you sulo biala. The boy, a besh, you sulo bialo. Yita bubi obaba batte the samia. Yachaga bubi obaba batte the samia. Yita bubi obaba batte the samia. Yachaga. I bet the pain and the money, I need Jan and the money. I say, go for the money, I say, more Jan and the money. Winter in the money, I'm still happy and the money. Robert Mesa, goalkeeper number one. The boy, a besh, you sulo biala. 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 Yita bubi obaba batte the samia.
Yachaja, Mubia Baba, Baba, said the same, Mubia Baba, Mubia Baba, Mubia Baba, Yachaja, Mubia Baba, but in the Samia, Mubia Baba, Mubia Baba, but in the Samia, Mubia Baba, Yachaja. Okay, yeah, it's ya mobi obaba no better than Samia. Ya change mobi obaba no or better than Samia. Sadat Ghana Black Stars no kwasa menra. Nanya some kitwa missing. TV ni se minyakwa mekwa akowuram. Almost say ma ya no nhwe bo wo fi ha say bi mu da mu no nhwe na no ama hwe. Mo se die tira ma hwe na me ne mo hwe so a. Ano so mo ni mi nhwe bi. Enya some kitwa. But ni nyina mu no. Oh, it was great. We said, "Wow, Rebia." Na just say, "Why your hope?" Na it was a wood to me who said yes, ye from my chassis to a ye. Na and yes, I she woman soon any that's also a woman kakra because na energy no it was wrong. Yeah, my park and also see a beshabo. Yeah, no. Yeah, kwa jina na enye ndisi ya kwa shebo no nyame do bua ya na just say ekotomu dia na no na mom ni ya kwa frustrate wo mo enra me hwe na mesemo ya mamo nhya ye yeso ye nhya mu na mom no ye be ma ne ma ye den dia mamo because no mo kan Ghana na so no mo ni so mehya ye England for Ghana dia enye team anu omu koshia wo say but still anu omu ni so mbetimi ahya ye amen. Frustrated or more money or money. Now, yes, and you Ghana for a Cassia Behawa. Yeah, Behau, papa, until Yamia Yadia, no question. Yamia Yadia, Yanyaji, pa. Yaka no so your bompire saying, I may be my one day no support no ho, so and unti Yamrantia no Yamema one man one dear. Yaka no so ye bet to me a day a face. And your conqueror. Nanso so kakra ebedru ho bedi Marcos Akoma 87.9 FM ebodon kwa Onua TV betum live amaye baby awo bia no mamema wo akwa abaramenka cho say Akoma mu nsam dwumadi no ebre no aso no aso ye commentary na dia wadwoa na emuda ho angaza ane emuda ho ye tie commentary wa Akoma 87.9 FM na fe ye say hwe TV no eka ho so hono ya na radio no utie commentary na ya na no contem TV no inti no na eboa ye papa wo mo ba betuo no se kona wo mo betuo no na you radio no adi nkaya ka kiro say over the bar na just say we hu say amfa ba bia wo bu atoye. Oh, God is great. And it is Africa your way. Now you're far Akoma some Jumadi no and Famro Akoma 87.9 FM. Don't call when you're TV the better live at their mind. That's a radio. Shannon so MIA. So we'll say Chrome TV at demo license so and I free FM 97.5. I want to man. Facebook Akoma 87.9 FM. Follow, like, comment, and share. Follow, like, comment, and share. YouTube Akoma 879. Akoma 879. Subscribe na emia notification bell no so ebreso you get notified no ashama for friend be na wonom ahwe extra fan club e Hamburg Germany Mrs. Boadu President mame ye twa pro say and we Samson na ke pizza fan club GH UK wonom e boy ye chidom na Obin Sika Information Center e wo dwaben order efe e wono Obin Sika anointed fashion e wo Boadi ayeduase Boadi ayeduase okay and unti e na anointed fashion so e wo Rocky Minerals Limited and so make us say one yachiachia manager no abribia no wo hwe na bribinia wa support nyame onsha nensa no adwuma emayen na Nansafo Edu Information Center e wo Asante Mampong
Sanso ena Amunaga Junction Total Filling Station na ewo hɔ no so make us say wonom ebiemo eho manager ne adwumayɛfo no nyina no madama ye chiachia mo kese pa na nakua koko ewo ha sanso ena sikapa ewo atim no nyina ewo ha Ishmael Haywood ena ebo ye chidom ene adontene na nana yaw ena edien eko social media Facebook and after YouTube, TikTok also no make us obenya be ahwɛ no so ɛwɔ hɔ edi no ɛyɛ Marcos dwumadie no ɛyɛ Akoma mu nsɛm na ɛnura yɛnua baabi ɛba ha wadama yɛne no edi nkɔmɔ na ne bra ɛna ɛsoma no ɛma no ɛba studio sase a yɛne no edi nkɔmɔ na asɛm ɔde ba yɛ no kyerɛ sɛ tɔda nneɛma bi wɔ hɔ a wodwene ho a tire bi a wonte aseɛ nso so ya na wɔn susu sɛ obi fa hɔ ɛma ne yɛ yie enti yɛ bi a yɛnso bi yɛ yie but saa nneɛma no fine ahwɛ yie ɛwɔ hɔ ɛwɔ sɛ wode ahwɛ yie ɛbata ho sɛ ɛyɛ from da koraa no a katebɔne bi betumi aba abɛfra mu daakye bi enti wodi a woyɛ ne sɛ wobɛyɛ ahwɛ yie ɛneɛ obi awɔ baabi a wɔde hyia ne dɔ obi hyia ne dɔ wɔ pipe ano obi hyia ne dɔ wɔ wakekeeping ase obi hyia ne dɔ wɔ obi aware ase obi hyia ne dɔ ɛwɔ bra no ɔkɔ bɔra kyɛ sɛ ɛwɔ baabi a obi ade hyia ne dɔ enti no ɛmfa ho sɛ wobɛhyia wo deɛ wɔ Facebook anaasɛ TikTok anaasɛ hene na ayɛ yie di ama wo motumi atena bɔ bra akɔsi memore wɔ abrɛma na mokɔkora abrɛma anaasɛ bra owuo bɛba bɛfa baako ɛwɔ hɔ. But esan say enipa bi take advantage. Na saa bia ye koro no anso. Wo mo fa so bu nkrofo nti. Wo kɔ hɔ a. Wo kɔ pɛyere wo kɔ pɛkuru kɔ pɛmpana. No why you very careful. Wo ama wani ada hɔ. Anamo bi e wo se wutuo na wotu ne ntem. Wo abrochire. Na so wanya wo bi e wo Facebook, YouTube, wo TikTok enyu fa. Wanya wo bi ewo hɔ na wani gina ho pɛ sɛ ɔware no a wabusua nyina ani abrokyire ebi wɔ ha wo mo nkɔ mehuna baba a wawei medɔ no mepɛ no pɛ sɛ meyɛ ne ho adeɛ pɛ sɛ me ne tena wada ama bram na waba na kyɛ sɛ waba bɛhwɛ bibia wo makɔ hwehwɛ mahu so waba ba wa no woni kunu oyese yampa na mo de mo fiti preko pa na zen na sikai na mo sende de ba na sikai na mo sende de ba na nieme na mo sende de ba boy eno aye ne sister no edi nkomo okay hello mommy. okay Mr. Vacancy now what is saying When I'm not the man, Pastor Namuswe. okay nyame adom me ho ye papa enra wo fra wana The pastor that been maintaining. okay me da se papa ewo ho enra ye di nkomo kakra wada woroma bomode ane simu biem ema me na fe ye nto aso mfiri baabi a ye de si ye no Yo, mommy, wait a minute, small mama question. No, I'm saying, no, Mrs. Abamo. Hello? bema na metie pa Yeah, without a small mama question, and I'm Mrs. Abamo. No, I'm saying, Mini Ababa will be share on Facebook or Feno, Nanakia, Tutua. The thing back also the IG. Now, we share, before, no, you're saying I'm for, until now you didn't come out to say I'm for. Until you maybe so na adwuma bɛn na ɔyɛ ɛna wɔkyerɛ m so ɔtontɔn perfume ɛna ɔmo wɔ ɔne ne sister nso wɔ shop hairdressing salon ɛwɔ Accra nti ɛne me di nkɔmmɔ kɔ akyire kakra fine na mbɛ so no ɔware ɔso daabi ɔware na ɔware gya aware bɛyɛ 7 years ago na m sɛ sure na ɔso nokɔta na ɔka nam so okay nti ɛnam so ma
or my many mammy Kasai. Then the budget crowd was school. They were brick secondary school, and also coming aside. This is Kasai. But then the stepfather council Kasai. So let me be a dance say, and I'm so managing. So I say, come on. See, one day or so. The crowd before I'm in catch and say, Ghana. Until you depend on the one I'm so. Me Ghana. Until no kind of surprise, and I'm so okay. Now, a person now will call myself. Back to be tons. So, on the almost foul, when said that they will almost for no far, and this is to me told the base 500 or to me 300 to me told before the depend on the panel, Oceano. I'm sorry. No, we come so let's remember, many layers are with the no problem, but the minute the manner, the fact, the demand of 200 cities. To me, the man 200 cities, I don't know that torn on a dear. Or no, because of Potoa, man transportation or the back and also okay. And first, and then buy a person make a slow. And Obisa near mom, the hairdressing, the Juma, if you could say, news, me, finance, yes, every video, PS Center, and then Sumadia Chase, and then the 3 and 9, says a number of different items, and Padia room, James room, tops room, and the brain. And maybe a money by any hello. Hello. What's your Casamitian? And maybe a money by any moon and check 9% bag and me tell you. The person they talk card to a couple of come after. To know one make kind of oh. This sister, Kunu, garage or talk cars with the manner. On when this is for you and your mom now. Often cars no more tower. The man, I'm so okay. It's a bit many of them. I'm so okay. And you need to do man. One or Sunday cast, the man. Cast no Sunday and a Volvo 4x4. I'm so. That cast me too big because maybe I'm in check. Me qua. Me are never seen a ton some. Now what tons are cast and say better. You know. The saloon car bit is set to Rita Kurana Camry. See me catch a no more. Or Sunday. Hyundai, Elantra, Emami, and I'm so okay. Elantra is okay. They say, and no, or say 60,000. And then this has a situation a bit me and man. No, so he said, oh no, bit me man 30,000. Then because any time would you sit a man, oh, you need to say, also, this is the clue. So no, what you need to this is the clue among the childhood friend who live the pay. You be sent 4 times. And I'm so okay. Until man comes for the 35,000 a man until aka 25,000 and I'm so okay. Until September, the move on the time back Ghana. Until you can say this is a criminal factor and man. Let's say can be one for the out also. Like I said, them to know. And you man me ba no to one. Then this is come. And the council will be sending 15,000 Ghana cedis a man. So on fan camp for the way to get your Canada. And all Jesus Ghana. September, me and the banana after Yaya Forest. The baby Ghana. And then besides, and time of what's a necklace say, also, this is a cool, or says it's here and the cast and come out and my message here and said that I will be only at the same 20. I feel your Kotobu, Echo Facas will be over. And I'm saying, how? And see, I say now, or you will get my many years problem to go. And because I say, okay, Pardon, may not go into any Mammy. Only Missika Mammy, and to the class only Missika Mammy. When you know your mammy that time, and some Missy Ghana, it was say October, November, the Sabbath Cano. I'm so okay. And see October, the Sanka, November, December, January, and to start on the first and the man pressure, and then the Casape. I say, if you know, response on the on your ready so between Missika Mammy. On your ready, intimately, my message, so on Cassan and the Banam is Missika. I mean, so I didn't better Sabbath. Unfortunately, me back then I know Obishi Amano so. None papa,
is a system coming in a crowd, then mercy. Now, maybe but me fear, send you not me part, dear, no, I just pass all the many kind of one, and my me good to me. No, so, Minko, and a manco. And see, Manco, and a woman, I made a medicinal by a bus. So, I said, on your ready, saw the music, and then mammy. On your ready, saw the music, mammy. Now, meanwhile, so while any liquid, while I will need to but I'll not at them say, what is down summer. And so, only liquid, that come a laugh ya. I don't need liquid. But I'll catch them so a while on worry. I'm a man, aging so on worry, and papa so on worry. This is a penny so on worry, you have to so on worry. Into the whole thing, the matter say, yeah, it's a scam. And it's a million sister, a deal who for ma, and now for the other 2 million. Okay, me that say papa Ferguson, but my main bisa will say ebra na wone no ADT online no wadaroma wone nabusuafo bi edi nkomo. If I saw many man of Kasai, many sister penny Kasai, many papa no the stepfather and Kuru, many women in Kasai. Then I No will woman your say number. one in Kasa. Yeah, my banner. I think I know call them a book massive because then on the Sawa crap. And also, my banner man, and a man, and he make Kasai with the back and no. Which is good that in the man, and the number man say in case of anything, I never contact you on one in the sense. No, I'm not after the Kasa. See, wone no chat ya na say wone ne di nkomo video call ni ade enya be say ansa na wo bagana. Oh, video call. The one I started, video call course na saa. You say we are the whole video call and I show anytime, any day. I don't use video call. Na jo wotimi ne ye video call na oba no so wo kunu wo eho no eya na kire ma adwene kakra because nkeka kwese because wo abrochire na wo ne Facebook nti no abre bia no pese mo tete bo nka na dwumotumi edi nkomo extensively enti no eme nwanwa so obi a wo kunu na anadwo otumi ne wodi nkomo sa No, so good. I'm not coming to us here, but only video call because time this all say Dubai you did Ghana 4 hours. You see, I took the beer about 12 a.m. I was saying, like I say about 8 p.m. or Ghana. So to me, the difference was about I have 5 p.m. 5 a.m. That's why I feel my point. Then you know, I'm Kasa. but near So you are about 4 a.m. Ghana time. Your phone so and then kwa na what ya na se ba me so uhu nanim ehunu se ampa tutu ama Yeah, my man, many Kasa phone so and on call so many video call. Continue home, my so. but oba Ghana no ma me no okay woni ma me ne video call hu no oba Ghana no uhu ma me no No better Ghana no na onu tutu ani kire me say ni maame ni nia ketewa baako ewo na wawuti ni maame kwa kwhwe enti me ni maame nso kasa ma maame nso company say oni Ghana sisi na kwhwe na wala okwa ne nana wo hene London UK na say oyoba woni no edi nkomo ewo phone so ache wuhu no da wo behu na age se video call nti wa bagana me pa cho oye wadwen say bia obekwa akwhwe ba bia oba ne te o ma benti wo se me kwhwe ba bia wo te ena wa ma wa nkwa na me ye ma pa na onu mpo eba me ho fi ena ekoba ase o se o ma nko ho enti ye fifi no ebekọ na o se wanya call say omo a odi niema ma omo ebi wotema obi se omo a meje sika enti okọ aba that's the end ebra wo ni be ko fie na kwa hwe fie a woti mu no ena o ka chen se de oton na ade ma no bi afre no ne ade ayem pato ai wo ka sa no wo so wadwene mu anya wo na me pa cho wo di na sai wo Ghana mi bedi 1 month 1 week it's 1 month 1 week no ono be da wo empredo do saying oh
First time the first time do Ghana about the guy. And from then no back at the but no yes silent na after bufu aba the muntina or them cast or ban in the cover. Okay, me pacho. Me say about hobby mu na ma me ne doctor eni nkomo because baby a ekọ no ehọ hia me pa dog. Nante. Good afternoon. Good afternoon. Now what is it? Nsem Ghana for just see the fata papa. yeah, heat ya obi obebo better the samia. A fire. And it says there fire. Doctor Bekubi. I mean, I said stress it also. Stress it also somehow. To one baby and yasiri dia emo. At enra Ghana for na yadi. Ama yadi na me bonya mempa say. Nkwara na ọmụ nkọ ọmụ anim na at least mpegya ọmụ nso na ọmụ daakye nsisi ọmụ yie na menim sɛ nyame bɛyɛ nyame bɛyɛ dog yɛnkɔ power specialist mo ha deɛ nsɛm no yɛ ana ano ɔden ebi wɔ hɔ nom a wote a wanhwɛ a program no ntimi nyɛ nanso aboa deɛ ɛhe na ɛka sɛ yɛaba no ne yɛaba wɔn nso nkɔɔfoɔ mu da akranteɛ akranteɛ ne sɛ yɛaba ne yɛaba anti yɛaba deɛ sɛ tie biara wɔ sɛ ɛyɛ program no na me deɛ nea meka kyerɛ obi biara a wɔhwɛ yɛ saa mmere ne sɛ say wonim say enra da no maami bi no akata ne TV so no wohwe kakra no wadi akata so wohwe kakra aya Akoma Nsem no kwase me nie pressure ne se de AC a etiti nipa no eni Akoma na nkasa etu brim hwe palpitation ya papa eduana dwa wuntimi na o ha eduana dwa wuntimi na wodi e me se wodo nsa to wodi utiri to nsa bankum yi so a wona behu say yes Akoma yade wo ya na me de me ka mo ate sa mbre se wo Akoma yade a ese kura wo hwem kura de ye keka ko de afa na gya na ebe so nti bo modina de tu ni Akoma no pa bo modina de chi anamon na fu ani kire mu wo power specialist eba hospital izan say ye nuane na ye di ni nyina adane srade adane ye wuduro in fact ensam ha ahuno ye mpeye ni aye nuane dada no na kura wonhwe nuane dada na mu so kura ukonya na hen nanso mesra mo aya amom ye momodin kontomre ne alefi ne bokoboko no aya amom ye ni bi esan se nunum no na wudi a wonya vitamin C wo se nya vitamin B na aboa wa ma sebe o ho asisi ho so kakra anya saade a Akoma na hurihuri saa wanhwe ya na ebeti mesra mo se kidney no in fact emu ya kidney no kra de ha meti de me kra nyame ani mani so kra biri me esan se dipa dodo we nyina wo kidney mu hawde a ene asam da yeso o enhranko otumfo nyankopon so bibiara nso a ye betena afidie so a ye ka kidney mu haw kidney mu yare ye ba ye ka kidney na nephritis kidney stones kidney hwana chese kidney no eye bebre kosi se kidney cyst na ade besia ba ho na tua kidney ne ho bam na ono so tua ho no wo ginsuo no wo twu wim na ede na usisi wudi aye adwuma esanse kidney no se ha wo ho asisi yare nso mpa wo so da usisi ne batwa mo watenkasa wo ho kire na se me de me hwe kidney pa ye ni pasa enkwanhia ne nso hwe aba mu na ndia me ka kire nyame se onyame ye da wase esanse se nyame na wapagya power ana wodi kidney aduro pa ye wo samu yare aduro baabia so ahu say ye parankamia say ye hwan oba ye bedwa no bokọ asem kakra kana so na ato dadwene no ani nti na ye kanfa ma wo say entena ho ma na nyinsem wo say brebo say ye kan brebo ye powerful nyame ma ye hu aduro papa esanse se me hwede bia na me kam se uni brebo hu aduro a why da hwe hepatitis uni ye hepatitis A B C D uni brebo hu aduro a why dey na wa hwe kidney what they say uni kidney aduro why da hwe hepatitis so wa hunu ani nti onyame na adom ye nti wo akasa wo begya wo ho akinye no na wa bɔ ho so waka na wa hunu se niema nkoyie wa nhwe ya yaka no wo ho nti ete se utua na mo na apɛ ho aduru
ɛno nti mekamfo ama wo sɛ saa mmerɛ w'ani tutu gu wo nsɛm brɛboɔ no ɛhaw aba ho brɛboɔ no ɛhaw ba ho a ahoɔhene papaapaa ahoɔhene wɔse medware wia na me ho keka me na wasesa asɛm na mesrɛ nko wei yɛ mmoa me daabi nyɛ hɔ nenam brɛboɔ no ɛfi paa sɛ mu ma dɔntwɔn yɛ akyerɛ sɛ ahotɔ nim ɔhu sɛ sradeɛ no ɛyɛ fi kakra brɛboɔ no ntimi nyɛ adwuma wie ɛna agyigya wo fi no kakra wɔ mu na ayɛ sɛ dɔ so ɛno nti mesrɛ wo bɔ mmɔden na berɛ atɔtɔka aba wo brɛboɔ ho no ɛsiane sɛ brɛboɔ no deɛ ɛfi ne mu a ɛyɛ adwuma yie bɔ mmɔden no atwi anammɔn no afo ani kyerɛ mu wɔ Power Specialist Herbal Hospital na mesrɛ wo ba nso na wɔ hɔ nso yɛaka to so kidney no nso ɛha wɔ ho a ɛno nso tu anammɔn ne bra ntɛmpa yɛaka kyerɛ sɛ sikyire aba wo mmɔgyam ɔno nso wɔnyɛ o kyerɛ sɛ deɛ ɔbɛyɛ wo no wo mpɔ so wo mpom kyerɛ sɛ woda wo honam yɛ ɔsɛ wɔdwo sɛ ade no ɛte sɛ deɛ yɛahono gɛla si hɔ no ɛtuo so wahu nneɛma ha tuanammɔ ne bra na woanhwɛ yɛ adedede saa ɛkuro no ansa na wobɛhunu sɛ ɔtu ba no ne wɔfa wo nan no nyina da o nti woanhwɛ yɛ a yɛbɛtwa ɛno nti ɛsɛ sɛ wotua nammɔ ntɛm na woba no ɛno nso yɛboa wo ntɛmtɛm pa na sikyire no te kɔ na afei seesei yɛ abrɛboɔ no nso gyina pintin na yɛ kama sradeɛ no fate liver no awurade nyankopɔn kidney no nso mu haw no wode baa ne nyinaa yɛbɛboa nti na sɛ wonnim yɛ namba deɛ a bɔ mmɔden ne fa pɛn fa buukuu ne fa kyɔɔko na gye namba no ntɛm pa ɛsiane sɛ seesei deɛ adure deɛ ano ayɛ gyene susuam paa sɛ nti yɛn nyinaa yɛbɛnya kidney mu haw yɛne yɛ mma ne yɛ nananom nketenkete wei nom na ɛbɛyɛ dɛ koraa na agyapadeɛ no a yɛpɛ no nti yɛpere ka so no yɛgya hɔ a ho a na yɛde gya no ɛnsɛm ha bɔmmɔdena no gye namba no 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 and 0200 0200 38 38 38 38 31 31 WhatsApp no 0555 0555 79 79 78 78 78 78 0555 0555 79 79 78 78 78 78 Mepacho ya hospital ya Kumasi Fiyase Jasbo Police Station no enhwe animu enkra ye kwabenya ACP kwantempo no so power bus stop hɔ a ene yaso ye takrade eye Anaji Estate ahantama wura bank no enchem hɔ pɛ tuanamo bra na utuanamo ntem a ye behwe ntem ye doctor eka no mebrebe nyina no ne se ye hospital ne se ye ka kidney nia ye ka diabetes ho asɛm a diabetes timi kofa kidney problem e de brew saa na wo prostate no nso so ne wotete ho a ye de droben atomo no eno nso so betima kɔ ha wo bladder ene wo kidney eti nsɛm no etwa circle na ne nyinaa etwa bewie yan ayɛ so odie ne sɛ obetu anamon na waba Power Specialist Herbal Hospital na aba bedru ntem a nupa ne nti hwehwɛmu ne nti ne animdifoɔ no ho ɛbɛtɔ wo ntem Dr. Fiato aso oba bedru ntem a ɛno na mebɔ so no oba bedru ntem a ɛzan sɛ bra wafu na ho no dɔntwɔn no ɛkyerɛ sɛ nsuo nso abegyinam na ebiri bia a wohwi nsuo no ne nsuo no san ba ɛyɛ nibirisem ɛne nti sɛ sei na wahunu sɛ ɔbrɛboɔ no mu adwuma yie wɔn wɔboyɛ wo ya wɔkyi yɛ wo ya wɔmfe yɛ wo ya wɔmpɔ so woda wo na wo honam yɛ hodwo wo nante ana wabrɛ wo yɛ adeɛ kakra bi ana wabrɛ yaka ma wate sɛ brɛboɔ no ho atokema yaka ma wate sɛ brɛboɔ no fat wom yaka ma wate sɛ kidney ni wɔ ha wom yaka ma wate sɛ biribi ahono atwa wo kidney ho yaka ma wate sɛ kidney no ɛmmɔ adwuma yie ɛntenatena ho ɛsiane sɛ wotena ho a wokyɛ no na yadeɛ no nso na ɛfa wo nomum yadeɛ de duruberɛ bi a woko na ɛnko patro tie ne yie paa saa mmere fibroid kakraka bi da wo yam nsɛm ha o me kɔ ayeforo ase ɛno na yɛ ana mehwɛ o wɔyɛ a wɔware nti fibroid yi ebi nya ni ne hinkan deɛ ɔn sɛ ndɛ ne nipa nyini ansa na waware enti no kwasɛm nie sɛ fibroid paa na ɛtete wɔ ɛne nti na ɛma na kɔba sɛ yɛyɛ bibre mu ha Ghana ha wonya badeɛ a mesrɛw ɛntena so tuanamɔ ntempa ɛsiane sɛ tie biara aha woni ba a woduru berɛ bi a w'ani bɛbere ɛfiri sɛ yɛyɛ ni people's home papa bi asaa o twa de twa sɛ bi a wo nana bi wo ba bi ɛna hwɛ wo enti na ɛsɛ sɛ saa mmerɛ yi ka abɔfoɔ wɔ mmerante berem saa mmerɛ yi awodie nim no woma mu da hɔ
na ɔdɛfoɔ baako bi wura mu ma woɔ na wɔda akyea nkwa ama no woda hɔ a watie wo sufrɛ anyɛ saa wanhwe a na wayɛ mmɔbɔ nipa bebree mogya tu wɔ mo kyɛ sɛ ɛfo ɛtae ade nti koraa na wɔ sɛ mogya tu nipa sa ne nyinaa gyina fibroid so asɛdeɛ aberanteɛ bɔɔ so yi prostate no ɛha o nipa a wɔnam hɔ dwonso wɔ dwonso a ɛntwa kyɛ sɛ wɔnwie wɔkutam saa na dwonso yi hihim twa sepe enso ebi da so taa ho enti wadwen yo sɛ de taa ho no sɛbe eburu taa ho no mu a wɔyɛ de wɔdi unya wɔsopa wɔ mmoa ɛni nti mesrɛ saa mredwun so de ba ntententententem ebi a na yɛ sikite ya de ebi nso a na yɛ prostate ebi a na yɛ infection akɛseɛ so ahunu de bia na agye a wagu so wokɔ dem anadwo a wo na nipa ya infection titi wɔ mu a edura anadwo a wɔ mu ntimi na wogu wɔ mu so no in fact wɔ mu yi dɔso dodo ensɛm ha na ne nyinaa na mabobɔ no tɔfa sɛ mmerɛ ne nso ante akɔsuatoe wɔ gyene tam sɛ producer wasɔre eti sɛtie producer wasɔre o eti sɛtie biara yɛmpo yɛbɛpam yɛn enti asɛm no tie ne yie na yɛ ne yɛfoɔ ɛbra yɛka kyerɛw sɛ kidney infection wɔ ho yɛka kyerɛw sɛ prostate ne ɛnkɔ yie yɛka kyerɛw sɛ leukocyte ankasa dwonso wodwonso akankankankanka meeti du bia wodwonso ohu nsuo nyinaa na ɛsa no bɔ mmɔden no twi anammɔntɛ ne fo ani kyerɛ mu wɔ power specialist ɛba hospital na woba yɛbɛhwehwɛ mmɔgya ne mu papapaa na yɛ yadeɛ bia yɛ a ɛtete woɔ no ɛyɛ hepatitis C wɔ no kora de ne ko no wɔnyɛ den nanso sɛ brɛboɔ obi bɛtena ho saa obɛduru hɔ na hepatitis C ɔdɛɛfoɔ wɔ yi a ɔno wɔni nsa na wɔni na ɛno wasɛe ne brɛboɔ nyina da enti wohwɛ a ɛyɛ tuanamɔ ntɛm fa namba no to dwa na obi biara wɔwɔ kyimatɔ wɔwɔ yade a ɛdi ne nya kɔmpɔ no ɛhyɛ ne mini mu no obi ante akɔsua to ne kei na ɛda no kɔn mu yi woso tu bi ɛnyɛ ye na obi di ne kalabule saa na wabɛgye wo kunu hu sɛ bɛrima ɛwɔ kɔtɔ gyam ɛnso wotwe ne baabi ɛnyɛ ye sa kɔmpɔ hyɛ wo mini mu nti ɛduro wɔ hɔ Akoma to yɛm fa namba no to dwa 0244 producer bɔ mmɔden na tena ase 54 44 22 0244 54 44 22 and 0200 38 31 na WhatsApp yɛ wɔ 0555 79 78 yɛmfa SK no toa so fi sɛ adanseɛ no ɛkɔ soro paa yie nea wɔnteyɛ ya ɔsada so te ne so deɛ na ɛsɛ wonim adua ya SK herbal mixture kopa bi nom na entutu ɔsa na se heartburn sɛte wo so no indigestion ni nyinaa no aduro yi ɛyɛ ho adwuma me sɛ yawa ɔsa betim dia begya ni padua no so no ɛbɛbro wadwen no nti aseɛ so eti japan killer no to wɔ kakra na ɛkɔsɔ adua ya SK no hwɛ na obehu difference ɛwɔ ni padua no ya wɔ cough care herbal mixture no deɛ enubra hahama ya ɛyɛ akoma ne ahrawa no mu adwuma etutu wadenden ase ɛmfa wo no sɛ ne atra wo so akyɛ no ɔdɔfoɔ adua ya cough care herbal mixture no ɛbɛyɛ eti wo abɔ mframa yi amaman wo a wobɔ mframa eyi mframa bɔne wayi mframa bɔne no mesrɛ waduro ɛyɛ adua ya cough care herbal mixture ɛbɛboa wo fa ne abusua no nyinaa momfa mo ho ɛnto so kyɛ sɛ ne nom no so no ɛnya deɛ sɛ ɛden ɛwɔ ɛwom na we ne abibiduro a edi kan a yɛde ayɛ waduro eti ahoɔden wɔ mu a ɛbɔ adwuma na danseɛ ɛnso ɛwɔ ho adua ya mala mesene deɛ kromo adeɛ sɛ malaria no mesi adwuma wura biara nim sɛ wotra fie de malaria yi ho ano a obɛka kyerɛ sɛ dua ya malamis ɛwɔ hɔ ti kyerɛ sɛ dwuma na mpɛ sɛ ɔbɛyɛ etu ho a ɛpo wɔ no mu a atoɔ ho a yɛhye a woda mpa mu no kɔpɛ adua ya malamis ne bi na etutu aseɛ ɛfa ɛma wo na wo wia na wapɛ kalakala wo we yɛ ka no hyehyehye hɔto so ahunu sɛ nsuo no taataa saa na typhoid no ayi ne ho wɔn sɛ wɔn wɔ shield mu enti wotu ne tuo kora nka no na wɔhyɛ mu wɔbɛdi wonya o wɔbɛsɛe wo nsono no wasɛe wo mmerɛboɔ wasɛe biribiara ɛno nti na ɛsɛ sɛ wohwehwɛ kalakala hɔto na wabɔ mmɔden na wabobɔ bi na typhoid na ɛgyegye wɔ wo ti yɛ wo ya wo mpɔ so wo ho ɛtwetwe wɔ no na ne nyinaa agyae na wɔn nso
wado ho Okay. but modern ne ko baby to aduru bia de pay bit of number 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0200 0200 38 38 38 38 31. 31. Yeah, to uncommon so WhatsApp no so Okay. 0555 0555 79 79 78 78 78. They say no ya so brache and what is any minuti. Okay. Eti to anamontem To na oba eno nti nimdie nti ho beto. Nyamisha papa. I mean shira mo na nsem amote na masom no de ano den Okay. nanso nyame mo ho ban Amen. Mame nkwa homa ne so ebiemu na fe me ne Mr. Ferguson enkoto ye nkomo ne so. Hello, mommy. Okay. Na me ne wo me bisa questions bi ansa na ye ko break abano nti na me bisa say uba ye no unya asɛn na wose 1 month enti na 1 month na me pese me hu mpredodo a obebesra wo minim se one na dafo no na befa wo free airport ema wone wo kofie efri wo no na wo ba toatoa so. Oh, and then no, oba. But if you baby plan na me who say the car no all year will never do baby crop and so back time in the soba. No, yet the nina ba. Or yet the nina 3 feet about. Eno no yasemo na sa aduane na wo no ba na o de batam enwumre anopa ana wi agede. O mi be yumre na obeda madiati. O mi be wia no ada madiati. O mi ba na pa no akwa yumre. I see. Ene yasemo na wadawro mo de na me pese me hu say so ono timi ba hode a die enti na na wontumi so enkonkosra no e wo no so fie se bibia ni ho a. The na a woman back on say, Yanka Sanama imagine say, Salome, dear, because my Salome, dear, Salome, dear, When I just Salome, and you say, "Be a go kwa da ho." I'm a diachi because. Okay. You are calling. Let me make you attention to half of Shahobiana. Later. But I told you, hello? Hello? Okay. Bema 19 na menka Salome and who asem who say ubekwa oh me ba be show fie na wako hunu baby ot ubesan ya bo unkoda ho but wo pese wo hunu say ampa anamu oba ne wutu onu bibia mu da ho sa na me pa che. Well, maybe make you attempt. We make you attempt. But me, upon all that, you know, my investigation so I feel because what I tell you, all the persons of the Dansuma. Dansuma, no, it's a baby or can I'm catching okay. Now, if your friends who or the Uber, the band, when I'm so crunchy, I mean, that the idea of even one in America. And the Americans after so was super that was with me. In the moment, the whole few. But when investigation here in the medical who says that on Dansuma until what it Nakuma Lafia. I don't know. Now, no, only look at it. Until a non percent, a couple who baby or no. But no, Philip ban for any kind of a sort. Oh, okay. I see. Now, on my men so oba ye no. Okay, on my men dear. Now was say oko yes okwa abrochire kwa akwhwane nananom which I think say enokra no na enokra bia enimu. Na ebe oba no so wadawroma. Woma ne hunu say oba Ghana na say wo surprise no. Ubedru ya ansa bia airport ansa wo friend so abaga. Oh, Yahweh, pa. Oh, Yahweh, tell me that. Say, Sikanoa, ye ba beje no. Yes, 60,000. What dawroma eno sika enyama wo de ba ya wo tonton ya wo ka se onfan to na wo peka meboa. Me pa try. Okay. Enu nti wei enye say bia oh obi beka say ene na say woni ne twempena wo phone so wo ba ye wo ba ho woni ne dan ne ade nti no say
wadi usika one draw but usika Oh, there be niema wo de brand no where so your business. onton na oka se won fa bi ntoto so saa sika ni nyina no de eda nkyanye no ho asam na woka na emom usika botene ya wo de toka no a wo de brand no eno na wuhia. Then even the Malbi Crambo send 15,000 cities, a man cash. Apart from a near man, 15,000 cities, the Sunday man. Because of car, inti yes, you can say we are, but the man say because of some little bit, I know they are not yet, they are, I know, they say, at least 1 year because always see the times I know Casa from so you can also pay, or also a Juma. But the on maybe also maybe 1 year, and none of me be Me bisa way because me pesa ahwefo ne atie 40 ase ebi obi beka say oh na sene oye oba wo ne no ho ya wo ba Ghana kra no ohun oba wo nche ne ade nti say ene e wusika bi akodi ne ho a enti atiefo ne ahwefo mo nti ase ma me enye ho sika bi a wo de ma ne say oh masadu sika gyeto aduane di ana wo ba na frɛ no oh ebi a me ni sika o ena me wo send bi ma no okay enye no ho asɛm na wo kai na emum sika wo de ma ne say ya me ba Ghana me ba betena mu enti niema na me dia ma wo no sika no a woton a de wasen ka de ma me no de fa to ho na me fa ntoka we ni se sika botre no a ye ka ho asem no but enye sika wo de ma no se bia relationship mu no je fa ye we no eno no wo je na wo se die enti na car no won to me fa ma wo or some buy and was in it na this is the kuno no say now also call a to go up of a car diabana type of car na me na e bin ba that moment but me fear na no crap and I'm so okay on fan number ma me na me ni kasa o si o to go ni so na me nya no I'm so okay na sa dia me time so me the konti car me nya to bi so first car ma no and no share me say by October me say first car October me say November me so now na me pacho ne bra na wo so oton se ne bra wo se ne dia ya wo ton cars no wo ba ye no ma wo ne di nkomo me pacho me buy no also on na me buy on fan number me also ko to go je fe na ye nya no na de okoto go say na de yi wo abrochire kra no se yetimi WhatsApp utimi WhatsApp call oh me buy the year the be yi o se okotogu ono ko a business no ko enti o ko ni time ko amani phone o mo ko fa togu cars na connection di no e no ma yi busy se ene ma me hu se de bi e ko ne ko boni am se ne o hu ni sika mama na say enti no say wo hwe TV ne so a wadawroma eniema a ode eba ye no bre lady no ema no etonton ye no ebi na ye di gugu so ema wo ehwe no wode ba na waton no wa shepo foforo de aba na watonton niema no ye niema edoso hairdressing for niema yi bi eka ho chese eniema bebre entare ene ne ekeka ka ho bebre ene wode ba ya o ma ne ton ye na fasika ne to o ma me wo de say your perfume na me de be ba wo gi perfume na 200 cedis wo beton 500 wo beton 1000 e ho ne de enya de amemehwe ho emfa so nti ne di dwa nti me de ba wo de bi atoto so because na ya adwuma a wo ba no wo so wo ye otumi ton ne de ni bi 600 800 ni ate ene wo se me de ya brand papa na me de ba na so me de ba 200 wo de ton 1000 na fa 800 cedis na nimpo no ono mpo na select you ono na select perfume amoto ono no select man and say na mapa nti nyese mi ampo ne pe na me fe bi abre no de mame ne wo emfa ensia na achire ye beba de aka ne nyina de ye adwuma se ye ne girl no eba bedi enti wo de tai chuku na ehwe ye nim bibia be ye fine wo sika no sabeka me pa cho yo me da se pa na mi shama next time so ya no ya hwe yi me se wada wo Ferguson wada wo benti no enti one to da say Facebook wo ne ade ye case because you tie ye pa say wo bi atwempra wo internet so sama obey ya ge be me sika di me tie mu hwe mo pa me ti sa cases ni but na I think say it's far from me. Let me say it's too close.
Now guys are far from you when we say too close. Now me pacho lady no o say when you will be edin come on phone so na say video call ni ade no a sa wo ba na wo be hunu a eya na nso so ye kakra wo pacho na wo be hunu no so na ye oba wo pe. Na so ye wo papa na a much difference but na according to say now I don't want to disappoint her because of say true or no that me who say as we are wasting the time a lot. And you know, that's also a woman because now for what I'm seeing, I mean, imagine that is far different. Now we imagine the end we be see the end. Not the Imagine the end now be see. imagine the new woman. Where you what you ordered and then you win ya meboa. Just say, oh, say what to me order you order now you who you never na obi maybe a similar but then in sanity. That's something happening. I see. Me bachu, where dey be sa anya bia no. Wo nua no mo wo Ghana, wo ma akwadworo. Oh, my sister no during that time na only Accra. Na only Accra. That's the only thing that the man come out na only Accra. And also no na warranty that I don't want to involve him a day so them be other brain or say as only time a man because on also any business and a business no any film business. See, because on say adwuma say bi de ene abonti su ni bedu sika de wunu akra du sika enka so on faso so ahunu Na mommy say na me say mpo nka me de koya be your children's home. My donation am wa donate da. Oh ma, aya na me tayo me donate bi pa. Ba on ma me hunu. Ba me ya me mpese me ho na me mpese e bo me die kura. Ade we kura e bo me die kura na say aba ne say ntida. Yes. Enti we de Matias enti no ye hwe nia ye so ye betumi aye de aboa but wada Roma next time ya no amoni ada ho ama. For me, it is simple. It is simple. No matter how your good is, just say this is here. Na me say them who say be a good person, you play good so. Yes, sure. When you broken heart. Because pay my mind, if you think I'm a year to jam on so at least only obey it also to me now some fast but it was far from what I was thinking. Age the best saying. If I saw Mania 36. Oh, 36. I see. All right. That's a my baby. What baby? I want to Ghana for my baby. One more do many who be a dear. What's the matter? Yeah, almost almost any different. See, I am for friends. Almost different. My phone see an affair yen to anyone among. See the best be an obeti yanka. Okay. Aben. Marco. Hey. Oh, wabo boy. Support na no ade. Ano ade. The team no koye so bia support wo. So bia support wo. Nyame sira na no me so bia so karaman. The karaman just ni no ade ade agia na. Wadi ayi flag atwa na no na bi Ghana force bi ko ni power science so. Oh, karaman ni support is okay. Eben yenko Caressing Ventures akache. Marco medase e wa konya kese a ode amame e wo platform yi. Na mede encha pese so free current stick asoye ema ahwefo ene atiefo nyina ebe metena sese ya no hu se ye nupa na godwa so ayefe no Zahara mixture, Zahara G capsules, Hindi herbal mixture ene Zahara man capsules ye no imu nkomo emu adanse ene emu nchechiremu ane de besom mu awie no do fo nkomo yasase ye de yadru ayefe no Zahara mixture
ɛne ne topa ya friend Zahara G capsules ana ɛhyɛ aseɛ wɔ yɛn nkɔmɔ twetwe mu na saa duro we mienu ɛyɛ duro nwaso a ɔbaa ɛne bɛrima etimi nom sɛ woyɛ ɔbaa na utie me na nnɛ infections paa ɛda ho dokoro infections ɛha wadwen ɔbaa bi wɔ hɔ a infection bi te sɛ gonorrhea syphilis anaasɛ chlamydia ɛne na bɛtena ayɛ na impempi no ɛba ne saa ɛnam sɛ atena ne so akyɛ ne nti no etimi egya no dwonso ya yaw ɔbaa bi so wɔ hɔ a etimi egya ne sisi yaleɛ ɔbaa bi so wɔ hɔ a etimi ma ɛnsansa ɛnsɛm fata wobɔ sɛ ate egu na himfie hɔ prekɛsɛn sɛ woyɛ ɔbaa na saa ɔha wei na wo ma me se enne edura aba ɛbɛboa wo ebeyi wa free saa ɔha wei mu kodra store bi ɛbɛn wo pharmacy shop bi a herbal shop bi a wo se wo pedro na yɛfrɛ no Zahara mixture ene Zahara G capsules sɛ woyɛ ɔbaa sima so na wo hɔ na white pa ɛha wadwen ɔbaa bi wɔ hɔ a ode po no atena no so akyɛ enti aya na etimi ma na himfie hɔ ebie kakra ɔbaa bi so wɔ hɔ a etimi ma ensuo bi egugu na asebi ensɛm fata sɛ woyɛ ɔbaa na white no wabɛtena na egyaw enkekaye nketenkete ɔbaa me se Zahara mixture ɛne Zahara G capsules eduro no yɛayɛ eduro no sɛ ɛmbɛboa wo kodra store pharmacy shop herbal shop bi a ɛbɛn wo wo se wo pedro na yɛfrɛ no Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no ɛno ne yɛdura ɔbaa onoma ɛbɛboa wo na yɛdura ɛsɛ ɛboa ɔbaa bi a ontimi emu ne nsa ɔbaa bi so wɔ hɔ a otimi bu ne nsa but obu ne nsa no pains pa no namu ti sɛ woyɛ ɔbaa na oflow no entimi emma yi a me se wɔaduro ɛyɛ baako pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules sɛ woyɛ ɔbaa so na wɔ hɔ na uni atenka ɔbaa ɛdura ɛnɛ aba ɛbɛboa wo ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules sɛ woyɛ bɛrima paa ne nnɛ infections enam yare ɛha wadwen bɛrima bi wɔ hɔ a me se wakɔ wura tokuro bɔne mu tokuro bi a yɛ wura ma enwura sɛ woyɛ bɛrima na wote wakɔ wura tokuro bɔne mu afa enam yare bi te sɛ gonorrhea syphilis na obɛrima no ehi obɛrima no ekurokuro atotɔ obɛrima no ho obɛrima no ho impempi no wo dwonso a wobon sɛ wo kyim paa ansa na dwonso no atimaba wo ha bon sɛ dwonso so ɛka wo ntantam wo ha bon sɛ ensuo man bi na efiri obɛrima mu ɛba bɛrima saa nneɛma wo ya wohu no mesrɛ mentena tena ho ɛnɛ ɛdura aba ebeyi afiri saa ɔha wei ɛne saa maneɛ wei mu ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules na yɛdure ɛsɛ ɛboa dɔfo bia ɔsa pa ɛha na dwen obi wɔ hɔ a mesi aduane ɛntɔ ne yam a na ne yam nyina adwan no odidi pɛ obosa ne boa no nyina ɛhyehyɛ no ɛwɔ hɔ abonsa ne mfe ne mfe na chinkasɛe na ohuna mane na ɔbrɛ ɔdɔfo wo ɔsa na atena wo so akyɛ no ɛdi 10 years a wako akɔ for so many years a uhu sisaye no mesi aduro aba na aduro ne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɛno ne adura onoma wo ɔsa no nyina ɛbɛfiri hɔ na yɛaduro ɛyɛ adura ɔdɔfo nubuna ahodoɔ ana yɛnya adagye akeka bom atwitwi mu ahoɔden no ɛde ayɛ mesi ekuta nuanunu bi a obi wɔ hɔ a ɔwɔ weak immune system te bia wae no fon jalian nkete na ɛha na dwen ɔnante kakra bi abonsa ɔte so na ohuna mane te bia bonsa ɔno nko a ɛwan nkete ɔdɔfo 10 years no oda ho bɔwa wonko ade bia infections adokoro wo treat ɛkɔ na aba ɔdɔfo ɛnɛ ɛdura aba ɛbɛboa ɛbɛboost wo na sa strength immune system no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ayale bia ɛmɛha wadwen ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfo gye number C ebia na ohia nkyerɛkyerɛmu bi wodi afrɛ number yi number no so da screen so bibia ontia se bia ofra yebenya adagye ntoboasem akyerɛkyerɛ waseɛ 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 other for yebekɔ yɛ adura yɛde ebedwa so a yɛfrɛ no
hindi herbal mixture na saa aduro hindi ɛyɛ aduro a yɛyɛ sɛ ɛmbɛboa dɔfoɔ bi a malaria fever ɛha n'adwen obi wɔ hɔ a da bia n'anum ato ɔntumi ɛndidi ɛnyɛ kama da bia n'anum ayɛ nwonwonwo ɛba ne saa na asa gyaa ne tipayɛ wobɔ sɛ n'apɔ so ɔsɔre anɔpa de bia bɔ sɛ n'apɔmuden no ɛwɔ fam n'apɔmuden no ato sin ɛba ne saa na asa gyaa ne tipayɛ ɔdɔfoɔ wote saa fa aduro no a yɛfrɛ no hindi herbal mixture no ɛyɛ wɔ aduro ɛno ne aduro a onom a ɛbɛboa wo yadeɛ bi a ɛtaataw ɛha nipadua no ne nyinaa ɛbɛfiri hɔ wɔ typhoid fever na ɔdɔfoɔ ayɛ krankɔtɛw so na wako a wonya yaresa no mese hindi herbal mixture ɛno ne aduro a onom a ɔdɔfoɔ ɛbɛboa wo sugar level abɛkyɛke a na de bia ɛkɔ soro adane wo ayamhyehyɛ no ɔdɔfoɔ fa hindi herbal mixture no ɛyɛ wɔ aduro wo pressure na adane wo dadwen no kɔdra store pharmacy shop baabi a yɛto aduro Ghana ha wosi wopɛ aduro na yɛfrɛ no hindi herbal mixture no ɛno ne aduro a ɔdɔfoɔ nom a ɛbɛboa nipadua no yalie bi a ɛtetew ɛha nipadua no hindi herbal mixture no wo start no maduro na ne nyinaa afiri hɔ ɔdɔfoɔ yɛbɛkɔ yɛ mɛmaduro no so a yɛfrɛ no Zahara man capsules na saa aduro wei ɛyɛ aduro a ɛyɛ mɛmaduro a yɛde abadwa so sɛ woyɛ bɛrima paa na wɔ hɔ na mese wowɔ weak erection mekyerɛ mu sɛn bɛrima bi wɔ hɔ a mese ɔde bɔ ani a sese yaa wobɔ sɛ ne bɛrima no adwodwo sɛ woyɛ bɛrima na wote saa na weak erection no ɛtetew ɔse ɔno wabɛtena bɛrima mesrɛ wo kɔdra store pharmacy shop baabi a yɛto aduro wɔ Ghana ha wosi wopɛ aduro na yɛfrɛ no Zahara man capsules ɛno ne mɛmaduro a onom a ɛnkɔfa ɔhaw bia ɛnkɔbrɛ wo daakyen sɛ woyɛ bɛrima na wɔ hɔ na premature ejaculation yɛato din wɔ ameniti bɛrima wode yɛsɛ wo ntra one sɛ woyɛ bɛrima na wote saa na yɛtwetwe sɛ wo ntra one a bɛrima kɔ baabi a ɛto aduro biara wosi wopɛ aduro na yɛfrɛ no Zahara man capsules ɛno ne mɛmaduro a onom a ɛbɛboa wo sɛ woyɛ bɛrima na wɔ hɔ na sisi yale ɛha wadwen bɛma mesi waduro no ɛyɛ baako pɛ menye mistake choose Zahara man capsules ɛno ne mɛmadura onom a ɛbɛboa asiesie wa mesi 1 minute bɛma na yɛtwetwew edi ho fɛ no ɛduro no ɛbɛyi ne nyinaa ɛde free hɔ ɔdɔfoɔ number ne da screen so message number ne so biem 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 other form de ma no ba wie no de bia meka ment na ho emma yare no endo so emma wo nyemobɔ ansa no wobetu anamo apɛ currency kinu pa ye de badwa so a your friend no Zahara mixture any Zahara G capsules are send no me no no ma ye num bom what is Zahara mixture no in the bayan so amene Zahara G capsules na ebeboa a boost immune system no asel to infections bia etiti ni pedua no any hindi herbal mixture eboa do phobia malaria fever typhoid fever high blood pressure any diabetes any na betena any Zahara man capsules are yade ba bonten se embeboa ba ma bia mesi wayɛ mra emma edi ne ho faw atwetwe ne efren 1 minute bema order for yendure se wopɛ bia Ghana ha se ye drugstore pharmacy shop herbal shop bia ben ba bia omantam ye ton aduro bia ode bopini ho wo se wopɛ currency for nipa ne bi na order for me shop se wotɔ aduro na wo be ya danse no aka se currency aduro no eye papa me da se mako nyame nshira ebe no kwa no achia Dr. Mwamame ahaya Akoma 87.9 FM and afe woni TV Akoma mu nsem dwumadi no eno na wo hwe na wutie no ye ne Ferguson edi nkomo na sabre die ye bomode na yakọ ahoma ne so na ye ne ye nuaba no akọkasa akua tutuwa ye ne akua tutuwa enkonkodi nkomo na ye hu se de Ferguson eka ye no kwasem se ye no ado no na goodies lovely shito NNA yakanfo ediama so wadawruma bomodia ma onsa enke bisan se yanko okay esan se shito we ye kama papa na ade ayede agumo no so
kyɛ sɛ ɛyɛ ade a ɛbɛtumi asi hɔ a mmerɛ bebree ɛwɔ abera na ɛnsɛ yɛ wonya goodies lovely shito yi bia ɛne ɛfante ɛna gakenke banku plain rice jollof wakye wo pano no wobɛtumi ɛde adi wo anwamo no wobɛtumi ɛde adi ama no ayɛ yie ɛyɛ goodies lovely shito bɔmmɔden a na ɛfrɛ 0202038412 0202038412 na ɛne wɔnom ɛni nkɔmmɔ bra na ɛbɛtu bi na ɛkɔtɔn na yɛbɛtɔ paa yɛbɛdi utwa hepa square bar capsules nso okay 2 Off. Please try later. The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. okay lady no and your friend appear to two or no and your friend no we're doing the phone no to two we're doing the phone no yen try on my men also and a pascal back capsules a brebo for Mr. Wada Bomodia na Emma Wonsa enke bisesi and no said ye beya a bit to me about brebo no and who buying na Emma bibinto and son walk with a quincy here and I won't know more a bebo. A bay you will see a quine the Amaya dear be a day nepese a beckham brebo no a many pediano a yemra a bit to me ajo ako and see a don't tem and inti uko ubek massive massive be among cracofo the attackers ubenya he pasco back capsules no ebi casco and a day aba fresh 055 7453579 055 anyone in Koma some stand in the capsules no all satan for doing to adama bomodian Sunday obema onsa aka all satan for be also eya about so we did dear asem when the asemoko ma asemoko ni muso and also you how for na wo from wo we are see kran you the beam ma onsa enka hak some okay one come pray one abrabum and he said me nipa personally who Bear 5 years ago, that would the bear money how and I'm saying how Mr. Bearman almost what can it be at me? And to me, who how a woman? My dear, won't pay maximum too. And you bearman became be dear now what did them say in the because when the so bad to say me time because the beer bill was also me time. No man. And to when I'm a woman now see what's your bread. Now so otherwise, no say be man go home. O finance and command, and then I only be ako marry. Inti the mentiasi. Inti mo one not framing out so man. Oh, me must my own kind. Not so man. My company software with dear were really anymore to say be man. Na come salmon. Say on fan kuma be man everything. Nam see you much. Yes, at that time, not me, Fred Brian. I also know more trouble about 5 years. Man, can't am a boy. Oh, my worry, and I had to say, ya worry, but be at any baby. I be sir. Ain't you know, me can't, okay, I'm see you much. Tell them one our friend also, my conference call now, bread is a soul never cassa. And I'm in a brand, cassa, and I'm so, to be honest, I say, the also the permanent sound for our command, you know. Well, si the academy nim, si brand and make a self one. If from me, Nankasabi, Nankasabi, Copen say, me home Ribiano ringing so a banam sone aquab, me banocran a frame, and it is a mammy no so casai. And me say aquaba, and Odemiso. Nathan one, no, I made two queen. Me did two queen, and me cause me share that friend you couldn't cry say me bona man say me to kwa me friend na on fa say chena me friend am too me to kwa could be 6 months aba and we'll see you watching me de me call you it me call ya no le say me share a year na bisa man am hu say won fan sanam ko tinya me ni me bufui pan am say na mo kan pressure wo ka tell me say ma ye de nsa ko na de ntimi de say no Bibiania means sending you. Means sending you. And to my one our friend, say Brian, Abanadine, then I'm saying, I don't care. And to say Brian, no crab at our friend, and I'm catching me the same. Into me call you no one, I'm making a free moon. To me, all the one, I'm making a free moon. The Brian, a friend to wouldn't be, they say, much no problem, you can know. Not to claim, you can know. And tell me from my memory.
they say, mountain can be intimate by your move ya, would you from a bagel back? And I'm a friend, a brain, and beside would say, now, Sam, dear, never say, the uncle, and I mean, no, be a Canadian, the favorite song about it. So, what if you are so now, so won't come a pro or worry more and more? Or you may, but no credit, no credit. And some you be brave, and some you be brave. What I say, minute to 7 previous. 7 previous, me and I'm showing you. Not the baby and showing you. My you make it in Koda, my brand may be 18 years. Be seen it. It's my baby to mention me. Some baby, I'm one say, it's some feeling baby or you may. What I say, me and I'm showing you. Me too can buy me from my and they say, Michelle, one Kodaki to me, they say, my a nanny, I mean, could be a beer, I mean, to me to because of Kodanki to me, and I'm to am show, Mark of trouble about. Oh, because I said, they 2 months, me pan on the telephone, a friend, maybe some somehow, how to say that. So that's you. Look for some dear, and you only saw mammy. What one more on who saw mammy? Na eviase ene maya mfento omuhofo so ya baya na to no ni brisi kada won ka no pra de nyame di be ma no wan fan di ansoma obonsam oto so mpaucho na mo aka sa kwame sorry because me feel so sad and bitter any wu what you do 2 months ni wa frame da me frame kra won fa my friend no cry na one because when you say my friend na me be ka bibi into onfa into nipa ne dey na me ni personally yakasa twice so oka say oni meni ade nya me ni penni ni to nya me ni oni metre but kama me hu say me ba na ye trofo no e na me ye ni ka kan ban me pa ne chew on kan say ma on frame say let's say your frame let's say oka say Drag yi person no kasa men kasa because me so sonsem tim hu so ye di bi ni ba be ma bi a enye me de so na eno na eno se sa samba ko o se sa panyi tu fu tu wan fi no obia kasa won fi wa brabo wa na apu wa brabo na de na mu na eye wa wo do wa brabo kita won sem a na won fi obia eye ebo Mena ubano oda so eware ni kunu no sisi a. Oh, hey, but woman no case we me sorry. One worry tell say me kunu wi ya omoba ye na me baketua ekọ rezi and na me sister se friend no. Me tumbi me nyina ne kasa ye say ni nkoda ni ntine de be mama ye bianka onjai so na omo nsantena fa ko no to bebre ene den en no sorry a wo mafi en na wona me nyefa en den na me de me nka bi akosia me se me nka bi because ono aka na brabo no onye so yo ba na abaya wuti wo che be mo no wo mamu na wo hwe ni ma na me kwa me ka to se so de be ma no you can once I was sharing my out here in my school fees to tell the animal maybe I shall for damn no dear. And no idea to ya mamma no more kaya must say, oh, ye meant ye maintenance, sabi no more young was here for one more baby do more mercy. So I say, but oh no dear, and I'm four, and I'm four no tea woman. Me own tea, is a penny. Then an arm for betting a bro when you know now from Paucho. Baby ma ebia wo ba ne ka kire wo se abranti a wanya no e wo outside no esende enie mama no ana me Paucho me wo kwa no ringing so be ma na send ni me bia ma no se won ton am se ni ma bin e no sin news ene ma ni ko na se na o send dia ma se ton se fa ni sika ma na se o toma o de ma o se den o so ma o se hono enya dia obetumi aye asendi miska intino me ton a just how can no kre me ton a na me di bia ye how obi en ho bet found bet di ni ma be mawa on kan to se ton ne fa na yi man ti tre na me pushi na am ti de bia ko no me ni ho e no se me ton a ya me sika sende no
And I'm saying because to be honest, maintain a same dear better than now will be a bass where the music and the also mad Debbie. I could say on cannot pray. No, minimum on cannot pray. On come cranning to me, on can training me about things of you. Yeah, about things of food. Me pachu o ma Don't bisa become follow. Wo ni pa bi etonton cars. You only pay beer, you only pay beer and tonka. Because You only say pay na beer wo and si tonka. so na wo se wo push no na wo bisa ne say enema na wo de bre no no o se won ton no fa ni sika ma no anasa sen ye bisa no. Aha, na me bisa no. Test de wan kan no prenechi no so. Yeah, o mane de sikle bre na me pa o tan ya o ton ya no. Kan sika koma no because se be ni kan ho din. Nti uton ya no so ma me pa san na me ye no. Me ton ya no. Na me sika bre first na o sika ho na na wi ni ma na se wa obi anim ba bia na ni ma no odi fai. Me ka sa ma me ba peni no. But obi anim ba bia ni ma na odi ko. E na me so me nim na magine nyina me nim say ni ma no odi ba once because me obi a just me said me say we say okay am na me feel say because me take my no think crime what I say no say the woman who can na won kan no pregnant child until na me feel say okay and I go be man so kan bi bia anche me say bi o de me bia ko abren me say one ton or see I want to can no ko pem say me ka say me tu kwan if it's frame ya can see the crime me kun free mo me say mama me time na me mo ni me ko na adwene nyina what you see Nsem bebree na ani me bi school ni Nsem bebree we dey ma ni bi school me bi school we him so some bad thing utwe me da bi na hwe me na me hwe me ho e hwe mo kura ka ho adeng se dia kwa ko se and ya mana no de ba no se se dia na wo bisa no no se bia oni ni di nkomo no se perfumes no to bi dada enti bi okra no a otimi ton be 600 800 ni ate ti be ma no ye ne se ono a kire no what the perfumes ni kire na no ono a kire ne ope e bi ho a wase wo de me di amount 200 cedis so wo be ton 800 600 any ade emfa ho wo ye oba manager wo nti no wo so wo mfa so no nembom sika botre ne de wadawro ma me peka ya me peka na ye nyina ye betumi ayusuo etia no de fa to wo ma me ana wose ne hu ni patane bra o sane de bi ton cars eti sese sika no akwa akodi wo ba ne ho no eye sika be ma ne peso de to ne car so wose ne nua be ma ton cars sese wo togo mo kan na mo sen ye obua bi o togo na dia ba eti wo treni ade na chese wo bua on fait come me die what on say fine o ton ka with this kind of man sinua wose ne nua be ma ka with this kind of man ni nua be ma ayi cars ene ade nti no be ma no kra de car wo no akra no e na e de car ni nua be ma no ta yie e bi sha da man e ma no Hyundai Elantra wo de kire ne se we ni bi na ya me nua be ma no ta yi nti we bi na abenya yes ako sempa cha obua wati obua ni nua be ma bia nyika me ba be ma ye ba ko pe onyika wontonka minim ene ni nua kra wo tonka wo kana sem minim ni nua edipa wo tonka wo kana sem minim na eye o ko se de bia na me ka tense hwe e bia se we wo ho senyame e chawade no wanso mu yi obunsam to so bema na ware no onfa ni mani agro ni masko ho hia no ni medidi mu hia no enna me koka o se me kan no entime na me se bema otimi to aduane ma ne matua masko fees e na ho hia enna woni ta mame enna omume and akansem no bebre no aye se yi de odi se me sini pa boni ni ma me amenyi no odi se se de bia bema no sori a wo se sike bebre ba na sa o ma me pese da chan koda ma me am san koda ne ye ma o enti wa hwe ye
na woyɛ na nkɔda no pollutu ɔmo ne ade a ɛbɛtɔ da no ɛno na pollution no will fight against you. There will be a time nkɔda bi ho sɛ deɛ yɛ maame ka bi a wɔboa na yɛ papa yɛ very good. Bɛrima ne nyɛ nipa bɔne ni a divorce waa sɛ ɔde ne nsa akɔma no ɔbɛyɛ 5 years ni ɛna de biara your friends say me gano and the bia on aduane ma no e de bia onya ne hwe nti omo te what say me so obi ni na damfo omo nkasa na fu say say na ayi ko financial man no net free ni fie na go France say you tell right ah me ba chawani when you say woman ya wari nso na ba ko nso fra brochire ba ye wo ko ne ho ne ko da ne ade nyina enu aduane ko ma no na ko se me pacho me miti kuma so wotenka me me su bet my sida wa hunu hello ko me ye easy sell sida nu wa hunu me value aware pa me value aware what else me value aware me ko wi ko se me pa say you see in the 7th month up till now no I'm ready. Deɛ wakɔfa abɛnie bɛma no deɛ wɔse o ɛne esika deɛ na mede brown ne ade deɛ menye na mmom no deɛ mede ma awoɔ sɛ mede kɔtɔ kaa wagye ɛbɔ so deɛ maame ɔso wɔgye na adeɛ o ɔmpɛma no because me pra mɛgye sɛ deɛ bɛma no nakoma esi ahuri kɔ no wɔhwɛ obɛtumi ayɛ ɔba bɛyi bibi Until November, there was a time of friend. Me nam me buy no friend. Me nam say, any time I walk and be sent so friend me that thing. Me kunu wudi ya me buy for myself. Me buy be man the better me chain for 2 years no koye. Ono koye also koye adwuma. Me kwa me tena me fie ha. Kopim say me kunu fie no. Na o tinka yo. Ntinka o manyi ni no. Tinka o tena tena me chain for 1 week be. Into a friend of me, Srow. Meaning my bravo biao. Meaning you say no, me and I'm the bomb brown or so bonny bread. Also, for buy another, you who say, oh, my meal. My me Catala won't see my me Cata, also send me time. And cat near Casa, when it will banum po, my men, oh, I can mean, yes, sad. Yes, sad, I was coming, yes, sad. Brown become only me personally there. What kind was only me no one swear to quiet crochet or nana no more. Only me that. Only me that. My young say, on your family, uncle who suffer now, be our animal fan, for you. And I'm catching a telephone, so my man in frame of you. And I'm catching a friend because we didn't throw. The dear no way to throw. Let me see who say yes, when dear, because then my mother meant to go new. And I'm my bad cover. What you say? And you know, me and I'm saying more beyond frame of you. More beyond frame of you, and Nsem them to me camp. Now, obey what did you say? Oh, me so in the 40s. 40s. And boy, I'm Beme Granon also, Beme was 36 years. Yasamu, and my young friends, I'm signing wedding, Comobio, name what Dauroma, Bomodiana, a friend, or Banner Mammy. Said you no. I was say, we crown me, and I'm saying, me Baba, friend. But said you when you are saying to know mean to me, no more Miss I didn't know Mammy. Nakacha say, yeah, friend, on fat. Na yene no kan ye hunu bra obetumi di sika no dia mayen enti baby ade ne begina no ebia na amoa mpacho matiwai nyame nsira ye wi a mesan no edi enkomo ebiem me da say okay Akoma 87.9 FM on TV mame ne Dr. Eni enkomo mapomode mpanimfu akuku damie no memo akwa Ejoso Marcos me na kwa. Okay. And see what's in the saying idiot now I would him Faith Homeopathic Clinic, and the echo, yeah, that's it. Yeah, then chance from Kukrama with tea for no chef for Faith Homeopathic Clinic. Maybe I will be a 2 years after say, bra. Na any upon my day home como. Na, say, baby, I could journal.
nipa bia wapɔmuden ne odwetire na megidi ye paa sɛ saa bere a ɛwɔ mu yi obiara ni hɔ ɔbɛtena hɔ ama ne dwetire ahye nanso so nokwasɛm pɛ wɔ mu no sɛ odwetire a ɛdi kan no ɛyɛ wapɔmuden sɛ wapɔmuden ɛsɛe ɛtɔ fam a biribiara ni hɔ a wobɛtumi ayɛ but ka ne hyɛ ne so sɛ yɛwɔ nneɔma bi a nyame na ɛbɛyɛ ama wo but there are things a wotwa mu time no matter how you pray sɛ woa na woyɛ ma wo ho na nneɔma ɛsɛ sɛ woyɛ ma wo ho no ebi ne wapɔmuden sɛ wokɔ check up no Hon konkron metam o ana nyame agya metam o sɛ wɔde wokɔ hospital ma akɔyɛ check up wankasa ɛna ɛwɔ sɛ wohu sɛ ɛbra no bɛba Faith Homeopathic Clinic na ɔba bɛyɛ wo check-ups sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wapɔmuden nsɛm no yɛbɛtumi asi pi asita no kwasɛm ɛwɔ mu no sɛ this month of June ɛyɛ liver month na 28 to be precise ɛna Faith Homeopathic Clinic yɛde asi hɔ a yeah, hepatitis B screening. Yeah, makwamo bia who the state of his or her liver because shemu amya be who say obre bono enu ne kura ye kwa ye benina ye bre bo ne crying no kwaseme wo me say obre bo dwumadie etofom a wadidie no matter how nutritious or aduane ye enko hwe say obre bo apomuden tofom a emfa ho ne enu papa a wonom entimi koye hwe wadi paduanim. And Nuntina Faith Homeopathic Clinic say World Hepatitis Day eba 28 June we mono fa hojimubi sabosome aye June ni mu nyina mpo no went to me ama 28 dano day take advantage bra ne be who the state a wapomoden sem no ewom udidi wonom ohun ba bia wapomoden nam utwa kakra weekend bia na wo de nyede bia na utwa didi ba weekend anase party bia utwa bi wohun ba bia de wakoduru ana e wo se wohun mpanifo se da obeto bo atwa so from no enye sada na na empafi besi enu ti no ye didi a ye kɔ ban ko ade ye hu se ye duane a ye di ye nsu a ye nom ye mfram a ye home no se ye be yade a eno ane de ba fufuro bia ni ba bia senka nsu na wonom no senka ye krogin a hwe ni mu a enka onyo nso kan fifiri nso ntew aduane a wudi ni se kani nyina na oni paduane hi a sabi nka wonya wo nai enu nti ni padua yi de opawi a de ompe no e wo se pie na nyame nyansam kwan a obefa so ama na pie no e ye dwonso mu ene fifirem se ye nsu a sanso na didie mu nso no e wo se de enye no e fa agyanan mu na epie nanso no kwasem e wo mu ni se obi enya constipation ayamutim na wotwini ontimi nyane nai na saa constipation no research amye hu say eboa ema toxins a kaise senkepie no etena ni padua nim duru time se senkepie na ntimi ampie a ni padua no sa ase se ofa no back a consume na ekobasa na ni padua no efe bibi reinfection ni padua no kasa e de yade ma no because ade se senkepie ampie no it has ebecha pia na nipadua na fa no se eye na immune system na sa hyase efidi on it nti ekobasa na de yade aba nti efe bibi autoimmune disorder e chese your immune system na se nka ebo ho ban free yade wa eba no ene enyade wa na eba na koye namfo because o mat send nipadua ni ma chenti ohun ne ho se ne ho ade aha nti die nkese se nkono fight wo no on fight wo nti ono mo koye ba ko wi a na ashase fight wu ni padua no eno ne fe no autoimmune disorder chese oni padua nkwamo na dwena sai kodi pempenso se kutia wa nkasa instead se be kutia nyarewa e ba oni padua mu no ene kobasa na wanhwa o yade no beka se beifo bi na di aba na beka se beifo kwa na yo because onu maduru a entimi nya nadwuma eduro bi a udidi na wo fon chese wo be dwene ho a onti ase mesro Fabra Faith Homeopathic Clinic oba ye better te edi amount and how ho kra Bra Faith Homeopathic Clinic na ye won fidia yetimi hu yade no e woni ntini so ansa na epie ni pedua mu ankasa yade bia ansa na beba no e wo time bia efe no incubation period sa incubation period no so your bacteria or tunkosua virus or tre fungi or tsane nneoma woni pedua ni sa time no ye we fidia yetimi hu no oh okay what you say it no ye ma upper hand e wo yade so yade no ye ma no kwa ma ni develop nwie ni etu ase etimi kro pocho se kodi aduane we curry fruit and vegetables we bom combine we the aduane we at this time na num so we gu so na ade na kasa Faith Homeopathic Clinic mesro be bia ya bedru no alternative treatment options is the way forward enye ya die bia ne enum oduro makoso nim se nkofo bia no moduro saa ma mo kidney aye weak na se udim say ye pe kidney e ma pa we young people
more than 50% in our time. And the ages between 21 and 50 years. So open cancer ni kidney pa age na affected. Because of a new nom. Oh, you say, look like this, just on. Now, opa, say acupuncture, and another kind of treatment. Unyano baby, this is the faith homeopathic clinic. So, ope, physio and massager, yeah, treating pain. Chronic pain, I bet sounds watch. Kabe repara, no, him say paracetamol. Yeah, more brand pakubidi. Painkiller piano, a containing 30% help, 70% chemicals. I see. Now, 70% chemicals, it can take more than 28 days. And the food system let me get rid of it. Imagine so you'll be a funnel every day, and after 3 days, be and after if 1 week, be then calculate the residues. A system ni deal with. Nina so akoye brebo no so na akoda o. Brebo na metabolize. As I getting rid of these free radicals. Into the chemical load the gun for brebo so no wonder say according to the WHO say screening pension bia e benya ba ko one different dysfunctional liver. Brebo na nya adwuma yi. Brebo no so na oye oba o ma otu nkosu awo. We are bema hu su e fe no spermatozoas no. E no the produce e ma nkwamo no mu pi. Timi pemwa timi den kwada befie na sensu ya agene o why you who bu pass all be wo da bu pa ye bia wo ma konsuo na nkasa na agene o to pa good entuom Mr. Offer number 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and I say 0540 710 940 0540 710 940 the bia wo Ghana bia fa ya be chro branch a ben baby a wo no na so akwajiwa ya isa ama akoso nim san no bi be chop ba obenya branches no na de se ne nkwan ye de akoso dikaka de so ne say on say faith homeopathic clinic on Nsem a doctor aka nyina no e ya adesua na ye kire enkofo so ade ni nyina ne say ye pese emu say yare ne ye betu ase on say si yentimi ntu ase anka yentimi ncheche sa na ma we na eninti na yesre obi a otie ni say sa education we ade ama we unya no ba bia this faith homeopathic clinic because homeopathy aresa no e holistic how be any echi how be any echi nti na nya abotre ya kirechi mu enema ekofa yare ba na sa enema no so no atu atese wo Ghana ha ya lifestyle anti ama ha brain no nya yo yeguso etuto nunum ama na kofo ha abrain nti na eka chi obi a otie se wotie na wotie ne ye dia onse asem obi ho a obeti obi wo so obetie a difference between listening and hearing onse ha nti se wote na wate ase dia e wo se ututu anamo ba faith homeopathic clinic na oba ye begimre ni ahwehwe wo nipadua ni mu nyina say the doctor kan no or how bia wo ankasa wakofa abeto ho so as a result of aduane a wadie ensuo bi a wanom ene enuo bi a wankasa wakoto anom say wo de tu yare bi ase no oba faith homeopathic clinic eho ene ye benam emfidie no so in fact say no the course no wo so wadanse na de bia udi no presenters ni bebre omo ankasa afa chire akọ faith homeopathic clinic ama omo ankasa di adanse say baby o wa ye kwa ansa na yen be kasa no omo aka ensem ni bebre enti say wo hwe na say wo de okọ YouTube TikTok and I say Facebook obo faith homeopathic clinic sanse me aye kan wa be hu favorite presenters a oma ko faith homeopathic clinic anya yaresa sisi oma edi adanse ba ko de ohia anwumre kwa na ni nnu na okogiye no ewo enu nkitinkiti no eye na ebro na adwene ne ntia sisi homeopathy no because of how holistic it is into ye mfa wonsa enefa edro no edro nkitinkiti wo de atre na fa na de agu anum na anane na rewu ni peduanim na ahase eyo ni peduanim adwuma ntia obi baaye stroke abona ahwe for so many years
Oba fit homeopathic clinic. Ehwehwe ni nipadua no hu the root cause of this stroke ne ba na ye man in no. Wachina chew. And so 3 weeks time na nipa no was started. Na okeka no no onya apomden. Enti ye bese obi asese yare no atena wo so acha. Atena wo so acha bra fit homeopathic clinic. Ye dwuma ye ne say you too chronic disease ase. Ye ka say chronic ade a atena wo so acha. Na atena wo so acha. Don't say ade betena obi so acha na Ghana obi yare mpo a okoto aduru or drugstore na ba binom na campus e bi ache kakra omo de bechinchin ba bi bebre na enkwa na abeye krankro ba ekoye krankro sa na odi ba fetu be patika ye be show ni nyina ne say on say doctor kasa no ka say alternative se bronika alternative fa che say onam ekwan foforo so enti wo wakone nam ba bia no ba said your kind, you befa acupuncture so, you befa massage so, na fi yenam holistic treatment, homeopathy dieno, na yet the 2 areas. Into dieno a eye problem, obi wana ni ayana niema be briguna so, o de buffet you particularly you be twice amount. Hepatitis B a edin kofunya, you be twice amount. Sciatica pain the na yankakra. I'm afko afi ye can we near side attract kra. A war problem on and kofo be a war problem. What the buffet you particularly best say or ba won kwamema and I say bema kwama because I na the both sides. Ghana had the do na say oba aware when say ba ma near the show by best say and ma be ba akofo mu kunu so ba my knee. Omanya awo anya ba ko ntafompo ti ebesi obi a wutie se won kan ne potemu a munko sotium antieku junction Koforiduafo nyina nko Pole Junction Laundry Managers Road Kumasi aso de ye wo Santasi ahenema kokobin etimu a takrade for enko Anaji Police Station Bogoso ye wo Boga Abrosan na chi Oda Seda Clinic ho ana be hu fetu me party clinic e be say bra na oba we nye se Dr. Panyin ba ai ba akra nti munhia no da bi enema adwuma ye fa so di okumasi ano the same thing na all the branches enti momra fetu be party clinic na mo yare na se betu ma ko serade nhamo ni madwuma pa mo yeso enti bomodi ana frɛ 0244583859 and 0540710940 Fresia na any fate homeopathic clinic for any enkomo na okay enche na abidwafo bem yate akua mamenka tutu a yate na mamenka tutu a yenim se wo hwe na utie ye mame wadawruma bomodi ana frɛ abrantie no na ye ntem ente sade a ene oto bedadi bye bye mami mejo so erade adom me ho ye mpacho so won so ho ye di abegafo na so bia ho ye yamo bibiara akwa abasron kweso kra said the da ye buy no din komo no we eye Pimsan Company Limited ye ni akofa enru nwanwaso se se enya ba ko bi eye 9 because agan ne buy no adwuma ba ye no enya adwuma keto akra and I feel na be di achiefo ni na nso aba be di nachi na de ba ko bi a wo hwe na wo tie nse no so bi a se enromiensa ye de aba be kan gan ho no Dr. Sheda Nyabotre eye hwehwemu yie ansa na odi enromiensa eba ni na ne sa na complaints no de bia me ba me catch say yedo nye yare na na esa yentimi formulate do ba ko mfansa ya de bebrebe enu nti complaints ba doctor say doctor so jing Ghana for 100 see sometimes mama we be friend I said yeah o si kasa wo phone no so ne se be mfo animu hu no so are ho emobo nti e say se Nyankopon ama nimdie ne nko a de a odi nimdie ne ye adwuma na complaints a agan ne ntimi nsa no eno no kopɛ ho aduro na odi ye na de ma because ni pebre yare ya papa and nti se se edi nura kase me nsa ba be ka ho aduro no edi no ya nim sa agan ne de o ye senior man on odamfua na nura ya ka ni na nso edi na agan ne soso anasa agan ne kra bansa na edi na aka na ba ye wo agan prekese garlic mixture in the history of Ghana Herbal Association and I say omo ye bibiduro no this is the first time enya doctor bia na duephobia watimi aka prekese any garlic any lemon any other nubina bia bomu a ye de aye aduro Herbal Association of Ghana for na di kan doctor abaso dada omo di kan na baso
nti nim sɛ aduro no sɛ yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛnom na afei ho reviews nso ba a ɛne abasebɔdeɛ no deɛ bebree kyɛ ɔtwe ho nwi ɛno wɔ hɔ ɛne ɛwɔ agan herbal tonic ɛno nso yɛ mogyaduro bi obi wɔ hɔ ade bia no so tea na ɛte ɔntumi nnidi ɔntumi nna nipadua no ɛnya the right amount of water na deɛ de ne dwuma nipadua no sɛ 70% yɛ nipadua nyinaa ɛyɛ nsuo ɛno nti na normally yɛde obi kɔ hospital a yɛtaa bɔ ne nsuo na yɛde nsuo si ne so no nam sɛ nsuo wɔ nipadua no mu no nipadua no require a certain amount of water na ɔde adi ne dwuma nti sɛ wonni saa amount of water na bose no wayɛ ho ya na agye sɛ de nsuo si so ansa na yɛ start with treatment yɛwie yɛnya ne saa kwa common mɛka sɛ yare a ɛwɔ Ghana ha na ɛwɔ Africa paa yɛ malaria because of sɛdeɛ yɛndi yɛmpatamu ɛne yɛmfikyire nini nti no sɛ wonya gyegya nsuo wɔ gata nim woma mfikyire fufufu wototo bɔɔla gu baabi ɛnyɛ sɛ wotu gu a ɛyɛ ntontom na ɛde ɔmo bɛba na ɔmo aba bɛwie ɔbɛwe a na wagya plasmodium vivax parasite no ɛde agu nipadua nim na ɛde malaria nso ɛde aba ɛno nti ɛne akɔfa agan malamis so yɛ malaria duro tata hwe papapapapa I don't know one bottle me. What you cry 2 days in beer plasmodium vivax no. It would be an a bit cleaning the system. Now anyway, she no be din come at show a bema on the cacao said your malaria net. The malaria on quite there, your young corn on quite to know quano asaba. You bet you. Name of the cafe numbers, no any doctor and didn't come. Na Chimubia who be an infamous. Your numbers near 0241 604 702 0241 604 702 and a 0244 718 557 0244 718 557 na yes I was 0500 88 90 and I feel it was 0500 88 30. Winning numbers are Pimson Company Limited. Ye Eddie Juma. But more than said number media today. Ober fresh sia na one doctor Edin komo. Ade bi a chewa adwen wapom de ho no. Ene doctor enso emmo ho komo. Na doctor enso entime mo a wasa kwan no so. Na se de medical kan na me fa gan ne nhyase wi a ne e bi ani kakra e wo malaria ho. Agan no ye duro a eye tete aduro. Enye aduro a eneyi na mafo aduro e na aba. Eye aduro atete ne na nanom no pa se tete no wano meduro bi efe no dudo pen a eno ane agan ye na wo no mi. Enti obi a wanom dudo be pen pia no onya no agan ni bi os anase aduro we de enye aduro foforo eye tete dudo na ane nom na na mare brand no e na masa de aba sa pepepe ne tie na difference kakra bi e what tete dudo no ni we ni mu no ene say among for misconception bi say abibiduro enye ebese o kidney ebese o liver enye no kre de atia ne say abibiduro bi a dosage da ho say ebia no matre baako anopa no matre baako awia no matre baako anwumre no emfa kidney say emma say duro ni yeduro papa nko ade a ense wo kidney na de enti omo sa adwen ne say na tetene na nanom no omo ya cap no kakraka no bonsia no no de abo dudo nim no abo aguni eno company sata memmo problems bibibi na memmo but enei no say ekwan a bibiduro ne bi mo fa so ye no ene nneoma bi omo de frafra no ena na ekofa sa haw no asi edeba enu nti na mbe pempi no manfa mpa bibiduro de me se yese me no bebrebe be mi se da bi entisa abibiduro a ye aye ni yie edi no bran ni taya no de ye papaya na nanom no ye ne ye de dosage ato ho proper dosage se no ni sei no onom a emfa ha bia mbre tsa agan eninti tetene na nanom no 120 years 130 years 140 na no mudi but nei no ye mi say ages na ye say gone too soon na doso sebi enye accident a enye ayi ankenye se nkanipa nka wu young e se wunyini che ye kra de Africans and Ghana ha no nyankopon adom ye wa ma a lot of herbs natural herbs a ye betimi di aboy ho ba o se munni duaba na mfa na ha ne sa yare tie den na duaba no ne na ha na de sa yare na asa ba beku si yenyi sa misconception no and a perception no yenyi mfi yetim se bibiduro kum nipa na da bi entisa agan eye tetidudo na ena afi kra ya hye mu kena ame ano aye den na de tie ne say onum agan a say ye waste pains
say your back pains. Back pains, the boy associated with ulcer. Stomach ulcer, Helicobacter pylori, abo the ulcer ban, friend Helicobacter pylori. Na sa Helicobacter pylori ba uni pedua mu a, odidi mu a fe ko kan watiri bremo ka se ka wonfe no wonfe. Enti se wo se watiri bremo ka se bia meka se wachenyi mattress a woda so, what to no bia no man na kwa bia na ye ulcer ne this complication na dia ba. But a dry friend again, it this adwuma so no say, baby biara pain wo no emfa ho ne ade kroko fa pain ne ba ono na adwuma no say mi monra ha ba bia ya wo ni pedua mi nkoyi mfiri. Enti ne baby a pain wo wachiri bremo ka se ebia na meka se wo to asentiri ne mu kyewe ya wo ya ebia na wakonya accident mre bi atwamu ya ntwiti ye ama ya wo no sa eba ukotodwe onsa se baby biara ni padua ne pain ya wo de agan na dwuma no enya bowura ni padua ni ma na akọ scan ni padua no baby a ya wo bi woni na akọji ni na de afi ho ne de ma na makọ enya no nko na agan ne ye se de na meka scan na dwuma yi agan nko ani aduro kuta sa ahoden se bowura uni padua ni ma baby a yare bi wo bi anka yare na sie ye wonyare bi wo ho a omo ye silent killers enti enen no makonsent pe yo say ne ye so onyare enra ye akwa ne ni dinkomo ano pe say adede na ye no onyare no dende den na oyare but symptoms no show am na ehu ye wo yare ni bi wo silent killers to say low pressure they be say high blood pressure but low pressure who eku silently unu obi da na low pressure eku na on tie onyare ade be che obe so ye na wawu sanya do wani na wo ho nti na ne no nipa wu abra yesi na onyare nti unu magan na ko scan oni padua no baby a yare bi she bi wa na adwen so no yare no on mouth symptoms obeku silently na agan na ko chi no nti mpempi no bi say na me nyare o musi ma aduro ne de anya obi o yare nko ana enom enso me kono maduro na se me honam nya miye ma start yare bi anya aduro na ama wo yare no system nim dada wakwakosi wana ju so ba bedi unya nti unu maganya ekuta tumi se kwotwe yade a ono wo ni padua ni onye na adwen so obem wo hu on show signs and symptoms bi no eche se do no wotumi nti yantwa nyare ans obi ankopa bi nontononom unya no meboa etwetwe nyare wo bi asie won ho e ba beku ne tweba ama ohu because se minyawa me yo ne se madame ho so but se on country so unya obe no wada ho so no nti sase na koto agan ni bi nenom afei obi se me menses ma me nua ba koto agan ni bi menses sem no kra de se kra de eye kokokra ma agan onnom wan bottle wie na o menses na hyase na eflo ni na ne se edro we se no uto wie aye sa won hyehye bi ni nyoma kitinkiti bi a doctor be chew ma ko nim se oba ubu nsa na pese unya a very good monthly flow a ye wonuani bi kura na around time na ubu nsa na udi a etimi ma u flow kama and the pains to say sa omo se ni Daniel se den na mani bi bu omo nsa no ma ya asere omo no ni na ni wonuani bi a o fre doctor obechew na de aka aduro no ho na wanom obo se o menses a ubu nsa wote ya wo ebi eba 2-3 days na etwa ebi wo ho ebe na ekira emma che se o menses no pese o che so ye guy da no ope no oba nje na oba o se echa dey holiday the next day no aba ni na no koto agan ni bi na bo modern frɛ na doctor ensure se do be no maduro no na ye kan ne se ni na bitimi akofa atenka atekolo libido di aba unya agan na beboa wo be ma wo hwɛ ye se won so watenka na ateko ebi ananse obema no aya na emu ye wo yakakra dwonso na moja bi di dwonso na chi du be bi asa bi ko ja na hu se nsuo bi fi obema ni mo ba ni na na say infections and as prostatitis and as benign prostatic hyperplasia and de ne ho ba kokoto agan ni bi na fe mre na wa ye wo mpam no premature ejaculation erectile dysfunction sexual weakness ni na no otwa ye wonu ma bi a ma komeno ka say me ma blend bi wo me ka mo ye wo fruit ni vegetables wo how ka bom na blend now enya aduro de wo nom ne keke ni na aboa ma be ma so ati ase na wo nom aduro ni ka ni na doctor be kire wo na ye fe no code no te ka say woto na gi wo code a na yes wato no wage saa ne ma na de aka aduro no ano ebe boa ama be ma watimi aye be ma mu bibia nso atimi aye kama enso e dia ma ni na ne say woto a obe frɛ your numbers no 0241 604 702 and 0244 718 557 and 0500 88 90 and 0500 8830 Bomadi Neru pharmacy and a herbal shop be onya koto wi a o dia ne se obefre udi hyehyɛ ne so abɛboa
ama guy no what to say to say jai ba go be that say me patcho benso me that say how ya kuma 87.9 FM on your TV akuma Nsem Jumedie no eno and I was na with you say all I see is a good person with a pure heart and intention. I like him. I wish I could meet him. Please connect me to him. Okay. Or baby see I'm connecting on Famanu. Hey, money man sika. Money man sika. Te ball aso anka obe chero connect. O te ball aso a. Ana de odi kwa wonya anka obe chero connect. Mo de se mo aka mo ho. Baby asika won ko a mo pe. Wan on ko bre na mo medie. Good afternoon. Yeah, mo nya ma yen charge wa I'm single. This is my cancer is why you're single. Hey. Good afternoon. Please tell him I'm single. Yeah, single baby ndi obenya bi pa ne. Nya bi pa ne because say the ono otima mo bi card ya ska ekotoka ama na de. Ene perfume ya de low cost ade obenya ma pa. Ya me ahira no. Okay. Pastor Julius. Ako. Yan chetiefo. Ma me de ma me na akasa mani age. Na say de ma me say oh. Are wa banzo so uteni kasa em so yenu no wa ba na saa se de mamle si kasa ababa etwa ntorema se maame na nka kura me yawe because all story na se maame no kura nka se ba no nka no kura oh na me kan wa yiwo se oba no be mate no open agya na tama na maame ne kasa oye na onhwe me na onye me se saa te no hwe wo hu brai nti na obi wo ho or satisfy ntino wo hu se as my mistake dey make ofa yi the braya manya ne ye ma me went me nya ne me mpe ko no na hwe ma me no be good nti onim se me kan no kura kire ma me a emfa nti me so emfa nto ma me anim se the way ye me na nkoye ni ade na aya na ma baby a nyansa wo pa ani o se si a ye ka se o do ti aka wura ni afi wo mfa ye hu baby nti obetima ateta akosi da be ba se nka o ya de papa ki afro ka odi mikapio sa o ya de papa ki afro ka odi na aha na meka nti o yo obi ade men ka se me call ka se me kwaba because se papa amfo ama bone ade obeba ye de ebe se hia je den ebe se hia mama he mo nya na dwen se obebu bra yikwase anya hwe kura no de bia meka anya hwe kura no o hia no anya obone nti wo de se wadi ne ho sika de wo de ni de bia wadi akodu bia de na emom the car ne sika ne de fa na de ma no ano de wo de se de amode ye ko ka be ka so ono so ni ada na ho ada na ho we de de one ne da ma ko ka ko ho ma ni ade gidi but we ye ni sika ma ko na ye ko ma ye tenya de edit ya no no de da kunya ne oba da me che se wajja pa de nyina wo ka be ka se na ono so da no ye de bia one wa bre de ade one wo bre kodu de se so wo ma miska se mfa nto ka na se ska na ma sa onso ne ma da me che se asma me ka anya se we de na me ka but some just a man be mentality no sa na tie but we mum no de e no de nka ho nti mo nya na dwen se o de ka na sika no e be ka ho o mo mo de so o de ne ka be ma no so that baby o mo adi akabia no na o mo ho ban ba ma mema no so ntu o mo ho fo me de bia me se sie baby o se utie ne ka se utie se utie pa o se o ka se no o se no nim se betimi e benes o tie am for the no nim se benes yeah ma ko se sorry say benes obi o didi ataba o nim se china ne de e ba obi o chaboye o chabe o nim se china nko ne de e ba but ma ha na nyansa wo no se de utie o se unim se ben wo eben wo ankomo na ye dine eben wo eti memu aso mu nua nya wadwe se me de mentie na de o mo kan kwa de o china nko wo de ye beba bi atama wo tie na wo se unim se wo to bo ase tie ne ye aye wadwe se me famu aba nke eto wi ka se na ko so my story bi etisa we kwa ku nso tie mi o obetena wa na obi de adi wo so na ye de wa ye pensema kan mo de bedu ye bekan nyina du se etena ye ni age o china nso de o de ba ye besa betena ye adwuma uti ya futu a we se wanti a o china beba etwen o me de mako abaya na make we a chen so no kra wo nsa 42 years sa na ma me kan sister unsa kora onye ketwa se sa su ne ban no na wo da na di a mesrawo onche e na wo ma me kan wo se won kan no kora kete mampore enti asam na ekoso no wo ma me ntumi nta awachi
Every said ya wo ye ne eye ni hu. Enti ma bo ma me na ba so. Me peba tan a o wa yem hyehye saa e de ma ne ma na wo ka no kore eye saa e ma wo makora enyini che. Nea woyɛ wo ba na hu sɛ wanta na akyi yɛ wɔ ma atafo bi wɔ ha biribi sɛ oh na ko ahwere giri ne ba na akyi ba wadie ma me na mam ne ba na hu sɛ nea wɔyɛ no ɔmfoa ne so maame nyame nhyira wo nyame mo wa hoɔden sɛ de bia wo de bɛtena hɔ sɛ yɛ nea wo ba ne yɛ no ɛnyɛ wa ma yɛ hu sɛ ɛnyɛ na emum de aka ne sɛ papa no ɔgye ne sika bɛrima no ɔgye ne sika o sɛ de tie bia o sɛ de wɔde maa ne deɛ edidi ye ane de oniema wode bra ne se one ne ba no enidi nyina ehɔ de nka ho bi na mmom ka ne sika ne de oje eno na ene de oje nti maame eka no aba nti ene mo sha ase mfrefre mu nua anuanom no na mo nka je nse de wo ba efu a wokofa ba ye nie se be ya maame wo mfa wo nsa mebo wo yam sesei obi sika ne ye ni ne saa o said ya woba na si atie gina na wo di ne sa no hyase na keka kire ni nua mo se sa asem se na aye de yaba na mo keka sika ne mom na nyame ya adom a ye ba bie mu a ne ya agi abrante ne sika de ama no na asumdue aba boko na ono a wo firi mu fie a sa mre efu ne ho ne to sa na chi sa ne nipadua ba bia sa na wo wie a wakwa akoye de waye ne biem nti maame we de ye ketewa bi se de obo ne tofa ma ye no yeso obo ne tofa ama ko eka no eda ho oso wonfa nche ne ka sika ne de onfa nche enti ka sika ne onfa nche ne de maame onfa nche ompese obeya ade so a ebedru mre bi no wo beka se oh wanka ho asam kura nkyere me wa mama ante enti na ode aba ha no enti yeso ya ka ne bokọ akere wo ma bibi nsi ansa na obeka se oh nka sika we kura nka ye die sika a waku me ben enti mesrew ye ne tentem na nyame ya adomo a ye nyina ye hia ni aka asem no ama anigye ene bema no soso de ne bre ene ni su nyina so eto atwa na asomdua ba fie fefefe me das Miss Winda, so Marcos, I now realize that people still watching your program without learning anything out of it. Oh, okay. Oh, no, so message. Okay, what's it? Obapa, please, I'm very much interested. Hey, give me my number. I will give him real love. Hey. Yes, Evangelist. Ma maame no na me da na sesa ba tan nyina te se maame ya okasa awie ya nka eye se ne ba ko fa bone ba onsoso no so na wode no kure eto de da me papa kan se mbi kire me bro ti ase o se me kire wo kwan wia no amfa so ne dura na dwo na obusam kanea me kanea ye ba ko pe na me de tia me mfa me de ne ma na omfa nko ba tan se ode ntuma abo ne yam se menyi ni sese bibi to ni beya chese ebeya no bibi foforo se na onimpa na ne ba nso onim ne ba nsu onim ne ba nsu se wa be ka chance wanya be ma foforo dada one ne to se ne bra na yamfa ne nsankoma no ansa na wanya emu bia wonye woda so te be ma dada ne fie o wo se da be ka chro ma me ne so de be ma ne nsankoma no enso mfa nkoyo ena woda so te ne fie ena wo se atwifa na chi chese we di jiw na we di jiwa anhwa wu chese wa mu ni ye nwunu na ma me nyame nhira se wo ntuma boy ye no akasa no kure ye be sra ba tan nyina mu nsuan firi ma me ho se ye ma ne de ye tu wo mufu ba kwala no ko famfom so bi ba na ye wadwin se me ni asante kasa bi ye se ye kan hye ne akwa abontin tokwa ansa ne ye ba be tu no fu fine na be kwa abontin tokwa na wie uku wie na ukotu franko ni pa ko na kuna na o kan se be se chirika no kura ni chira oba no nsesa eye chen se that you be di moja ho wa me da se afe ya be kwa oba ne so na ye ne atiefo akwa akodi enkomo enra sade na course no esi ba no okay ntino sade na course ne si ba no ye ntumi ampeke emu ebia nti ene ye be fa course no 0322498035 0249114497 0322498035 0243114497 and yate maame no enka bacho mon check lines na mama yate maame no enka
na ye de ye ni bibia ka ne mom de ka kire tutu an se na daworoma omomode ase obema yatene nka enti sa de a ewiase nyina be ho no because said your mama esi e ka say wo ye trufo no na che say enye bema ba ko ene wodi adi no wotai di bidi mema na ye de mfoni no eto so a ena mema bebre befre na o maka se nokwa we omo di bi adi no enti me se wa do ba e ma yen se wo chance we di ni ba bi aka se me kwa mini aba papa bi ofa kwa ata papa mini aba masumu asante mampon ko fiase no ta coach mini aba ma me ma no be dwafo nyina mani aduma ne hia ya hwefo ne yetiefo nyina mini aba enamo yichi no ye mfese nche ena ye papa yi so ye nua ba ye bu na faso yi akopesi odi ye nua ba ne bone a mini aba nya de ankode na asemba betum fremam enti ye nua ba no hu se ye papa bi atuma betum frem ha no pa enti ye kwadu obefaso a ye papa yi ka akwakodi ni wo bia ne se ne mfama no na se ya na sunje beba ena wo maame no so wakasa ye nemom ye ba no wo bushafo omo ntine ntrase omo tuno fo na sika be bia sika no bia no ofama ye papa ne papa no mfa ne boni opene boni an ko fama metu kasa fidie so me da atimi ni aba papa bi ya me ensha papa ofa kwata we di ni ba bi aka se hello we di ni ba bi aka se free Bacha nkasese asifusi. mama yeti Bacha ewie nyame islam odwuma pa modi. Ya mesre nya ne se monje papa no plan ni sika no mano. Oba no onye ni papa pa. Ena maame ne so okese ni onwie. Edwuma bebre ho oye. Nti onko so a onwo ne ba ne da bia sika no wo bia onka famila. and so me da 03224 9803 5024 3114497. Okay. Na I am Jojo drinks and American for the mama so wada bomodi answer obetimi ama wonsa aka ebi na wanom FD for do msa shase e kama pa within the baby aka sa free. Pocham kasese aka old barrier. Okay, papa yet. Me pocho again pomcho again when ya he. Hello, Papa Pacho, yet you will comment why. Pocho again when ya he, how many years? Pacho 40. 40. Papa Pacho, what's your Hello. margin na? Pocho is when 40. Okay, me that say. And until my sa enka Jojo drinks no be na enom na eyade ebeboa pa. We didn't baby akasa free. Okay, kafra went to me enyina so. Ebia oh yeah wedding engagement dinner we outdoor na ye bibia ubetimi dia serve. We didn't baby akasa free. Pocho, if I'm a red man, if you think I'm Okay, papa yeti. maybe I can make a yin animal more consumer. Let's say, I'm Munyabotre. That's what we are. Imagine a crowd of them. You pass in and a man will be our Munyamwa. Not for about Facebook Nazas and a madam. But it's the best. I'm about to make you now. Okay, me that say papa me bema. We didn't baby akasa free. Hello. Yeah, we didn't baby akasa. Me kasa tun kwan son pacho. Pacho yeti. Ma me pacho wo me ntie wo ho wa yen kasa. Yo. Me pacho. Hey. Ayi so article. Me pacho. Program amoye no ade amoye no mani ajepa. Mani ajepa. Me yoba. Mani aje. Me bia ma sisi mema. Me bia ma sisi mema. Eba sa aya roko. Wa ba obi akopi ni mo je ni so ni ma me ni mo kwa ni nyom bodi. Na na ma me no so aya ado ya ba tan papa. Sa ni ba de ye memo. Ye be ma ya on pani. De bi ko ba ka che ne ma sa ho papa ahwe ho. Anya fine. Nti me framo. Mo ko so a lawyer to judge so nko bi na mema. Na mo so bre papa. Na so ho. Me da wa su de bi. Yo, yes, so yeah, that's it. We didn't baby akasa free. Me pacho me ntie wo ho didn't baby akasa free. Bacha me kasa free ofanko. O mami yeti. Me bacha tutu a papa no abaye no. Awa ebroti no kasa aye no.
Me pa cho ka so me do na ye tie. Me pa so asem ne papa ne ka no. Eye no kure. Me so sa wa baba me po. Adi sa ka 30 million. E ko ba e bo so me wotwini. Na be bo wa po akua tutu wa no a. E pa so ai ko tutu wa nan kasa. Papa. Hey, sa. Papa no kasa no kwa minimi no. Odini ka ye fie ntu minimi no. Okay, Ismail ne nkasa ewo of mama na ya se mo se me kayo. On se me kasa se ye de akua na ayini mfoni to TV so sese ya. Course ye benya mu mema wo mo be fra yen aka che ye se wobu o mafaso no. Me anya sam ketewa. Ena afa na epiepie ba no. Okay. Within the baby akasa. Me pa che wo wadawro madwumu TV set ne ma me why. Hello. Within the baby akasa free. Me pacho me kasa fi fete. Mama, yes, I'm Alice. Na me pacho mo adwuma na mo ye no. Adwuma no eye me fine. So wo tokun pa ye ba cho abaji abayi ade na he mo ye no. Nti me sra mo. Mo kuso anye ne momu papa no. Mo ngi sika no ge no ho. Enfema no. Na sa de na ka get no mo hodo. Men short yes mo yes ade no. Nti me da mo ate ante ko so me da wa se pa ene obedwa afo. Yes, so yeah, that was a pa ma me sabre bia wo hwe na wutie na onso watumi afre 0322498035 0243114497 Osho Labadi taxi driver wo registration number ye AS3790 24 just say wo ye adwuma from Adum to Askwa na sade we see eti akoma mu nsam dwumade ani akoma FM no na form o fili a rough ne enso ye zege ne papa posho onyame enhra wudi ne baby akasa free. Hello, wudi ne baby akasa free. FM enyo na me kasa fi nsawo. Enyo na me yankwa. E ba cho nyame enhra mo ne adwuma pa moye. E ba cho enema na ya pa no. Ya kan ho bi ye dua popa popo apa. E na ma ye ho kire ye no. Ye duobo nyanso ye so man na ama ye ho e kire ye we nia wo wa ye ebe na so ma abemu we ya na branche okohia ne papa pakra onya odo ani gidie bia emfa mani bio na se wo a wo ba be do no no beyi wa koma mu nyina do no no na fe de wo mu na wo kwa kobre wo ne nsem ya me hira mo pa eni mo adwuma moye me enhra won so ma me se won so afre wudi ne baby akasa free. Hello. Hello. Within the baby akasa free. Marco. Within the baby akasa free. Hello. Me da say jina baby ye na sign free. Hello. Good afternoon. Yeah, good afternoon. Within the baby akasa free. Pacific kwa. If I'm Mr. Seki. Mpacha uranu anya de kura. Esi ekina so. That's it. Yeah, me enhra pa. Within the baby akasa